otumfo opem so ote kokko so twepiri okasa no ma tutu ontoma sasese wotie o nana Krobea amon fire kajagum na yetie o no abo adehye aha eye Otec 1029 FM ebraso ensemo bia yaboabo no ewie Asem Beba Dabi de yade baba besum adehye ene atiefo a ewie mohyemu wonmunwumamu mokamu kwankwanuase ya mode adro Otec ewie musumu tie bie ewie nsem a yade ba no edoso pa na mom ne ebedi emu akotene ebi ene sabre ya yakasei kwanfo bi na so yeso temamfo a kire se wadi nsem hunu bi ntino wo mudigya akwakotum eba ne sen aposifo mienu bi a wo som oman Ghana wo hia nkwanhia wuo de nam so kofa wuo eba ya wie yasi nkonwa yedi mu nkyeremu ahodo eba ya ba kwa kopie mo mfimfiri mantamu de yate ene se police station bi eja atom na FDA eya so ye hwe nuane ho nsem so omanyimu wo kire se nuanu bi ni nam monten so amafo aka ho asem bebre wabɔ ho kokɔ ede nsem ahodo bi atudwa ede afa ho afofo bebre ka ho ne aboabo no ayede ba yefa emu aseda no ema aboafo perfect series ngoma no naka Ghana Education Service nyina dagye atum enti English language books ahodo bi ho ma basic kwankosi JHS 3 history of Ghana basic kwankosi basic 6 RM no basic kwankosi JHS 3 computing de marketing kwankosi basic 6 creative art adema basic kwankosi basic 6 eba science and math RME no social studies no ana English language books ahodo no a obi ho de ma wo mo JHS level ni nyina ya mana fe ne ade mo school no mkwakwa hyase no eye preschool and afe nursery any KG for no your numeracy language and literacy creative art phonics computing coloring and writing for preschools ni nyina ebi ewo wadama schools amutie ye mock exam midterm no anasa terminal ya set questions na we like bia ma esam bon kwada mo prepare sanse a standard waye kede no mo tworo BC na kasa du ho na so ma so na bibia kokwa wonom dada kuma se de buto da na we station no a enkrade dance man first stop obetumi akwa ba bia tonton ngoma bia da wo mayimu no akwa kopa bia to ana freyen e was 0243 299 938 and 0540 755 465. Perfect series books or say your world's future is secured. We are yama quadano vitamin canum answer one in any woman dorsum. Calcium omega 3, 6 and 9 a dos woman tea aquadano no man apostle a day and many muya prom vitamin kaba yen fiedro ne chire ne yente won asembɔ ne bia da enti soya choco banana na strawberry na apa ni nyina da nya na bodin na kokwaje wo de wo no ma wo ya ba atan ya nkwa wo hye ba bi num ya mankwada no bi no mo num we de ba bi atonton no de ba bi ansawo ba bi a wo moto nsuo ya bodin vitamin sanse eyaduane ankasa extreme coatings be ma paint papa na wo de aka wo dan na ho emu ama ye kama wo mo paint ne nyina ye papa e free turkey enye tetide ni bia eye paint e fa dan no ho a e madan no ye fe na wei no efi kura sa aka so tum pepa e horo ma sansi ndada mu enye de awia boso na afedi ni bia wo mo paint ne ye papa e bo no e da fom pa no wona hodo wo kalesa hodo ne wo de kan dan no ho a ebe ma dan na ye kama eno akofa begu ase hono ma oton sa fro se bra na betobi na fa kodu juma o stone s wo hono mo graphiato prestige pearl white na off white ni nyina extreme coating so de begu ase hono mo wo so ye painter na betofro ma so hono mo a obecha wade eno da nchen a wo nkyerechire dwumadi esuronkwa wo ye de ma painters nyina be mo wadanso ewo wudwumadi mu atenga danshi no butu wona la petit chemist ni dia ni hwe wo ho wa homa ne 0200 922202 0200922202 enyuma dama ena eboa apagya ye ma ye mu ayedura wia yi ya kenkan ensem no ade amamu ye samfo eye ofa John entwi bosiako labo asomfo no ye mienu medin mami ajowa nyanta tando meni abrewaba kofichumasi afeka se no emu ensem eni Asem Beba Dabi
ba ne senti ensama wodua yaboaboa no awie Asem Beba Dabi de ye fiti ensam no ase ewo ewutu ehwo ne yakwakwatera na ehwo a yakwakwatera de na semfimfiri mantam a eponam no ene ne ntwia so hwa ne yadwin na bentum ne yakwakobie wutu bentum ne ben bontrase ene week wom de bontrase de news nim woma bempa weyasi ene nkwankotie de asie awrahosem afiri ho eba ene se tememufu a ewo bentum ewutu womo ekire se papa bia womo nim ne se ja nananom suma ba ne so wode ye adwuma wo mpatamu ho krofo ko kopem wane ade a ye ne wokom enkrofo fra no konfo sasa se ja wokom na womo kire se womo nim dia ba papa yi so woba wono ankasa ene ne tie botumi ekunu a yebisa ne se ba ne se na akun yira wose an wode ne ya amamra ne amane sanse na ewose woye ema nananom no se aden woba ne wo ho wakunu adan a wode ne ma nananom ena timamufuo se wo monte ase ne wo kyena eka ho sanse konfo de wontena kromu enni sanyamra semi ya wodie enunti wamubuafu adwalai akoba bia na sone nye no wono edi jakwa akotum sane begu anwu sansensemu na wodi ne de wo mososo so wokromu ho a enye yie na asemi esiye no nipa ba kwa yenya no ana na ne de akira wo hu de si ye nyina da yane na di nkomo ema na kyerɛkyerɛ ensam no mu sei akyerɛ nangasa ne girlfriend ayede o date no ina nani for 3 days okoye okokum ga no wo kwan so na otufe no nyene hye nti wo mo kwafum no ko hu se bibi eden ebon wo ho bibi eden bon na omba no mabisa no mo se ye o se onyo no nti echi na wo investigation no mu se yo no na ka se onu no okunu nti opa won ko bisa won hwa na maame nti ne yara police fo ba na yekotutu efunu no ina se be we twa ne ti ne we twa ne nsa ne nan ne we twa na kosia kuma no we twa nti sebe so hu dead body na da na back say aponche omekuna omeyi ne spare parts nti eba nsa no tambo so no any brae say ante omekunu rush ekunu na police fo no ba de ebeje no ina tambo say any brae say oma de oma say omfie ha nyina say omutu omafia eni a ebusuafo ye kotie yi eye wowura ba akode si ye nyina da ewa wutu bentum ho no na se wo hobio enu akyerɛkyerɛ maze ne honam dua ne baabi dia kosua kuma nyina de asi watwitwa adan a wode ya de de ama nananom na asam no sade mu owura mu nti no na ye mane nhwo ama ne nya yie assembly member wo gina mu ema adehya wo bontrase Prince Labi yene na di nkomo de asi ye confirm or deny ni nsem ni last week Thursday and ABC wo bontrase yeguso ye nhwehwemu na yehu ne ti ene ne nan ene ne ya frɛ me say another one esi wo mempeso eba akoso ndi ye nyina ya abobo ye dwunu wa ye nte ase ye believe say police fo abemu on beboa ye na nhwehwemu akoso na yehu fapem anase bebia ade ne fiba ankasa abusuani ekotie ye assemblyman obontrase Prince Labi ye bossese ne de ani akire mu wapoye mantam no mu ofo ase ayire bi kwadwo opon kroma ne mpasua so amanabo efiri ho no mo banya nika aposifo mienu a wosoma magana wakohya wo mkonhya wuo esan kwanhya nti moto a wote so da konya accident na nia ye nyan ekoba ni sey ye kwabna ofori amane boni obutum potam ho no mo watietiem adidi akire no ato yankra moma yentie no police for emergency mienu a omo isisi omo so a the oba okwase ene ne mpatamu wo police mu dia omo bo omo modern pa ene omo adwuma no omo mfa entoto ne form kra omo gire omo ho eye adwuma de som eye ofuase ene ayebi ene oman ga na nyina nanso enwe anyumre no na yebeka say they are off duty onya de say omo wo adwuma na eye omo off day nti ene omo ye omo agen say omo be fi ofuase ho na omo wo na omodo mani akiri mu wo ayerebi na o makope enam e de aba be bo nkwan bi na eja
omo fie die nka omo nso so omo didi aye din wa bra omo kọ anya asa akwanhia no enya de se na obi a wo nti no omo mienu no omo anya obi amana nso omumu emu ono na eye emranche ni bi ebeto omo a omo hu se da bi we mu ya police fo nti mu mayembo a omo so omumu efre omu nuanom efi eye ofo ase ema ombe duru ho etabri momo edo mo call eye brenase abanya resabe wo ho ekore ese nko mbetini age omo nkwa no a doctor for wo ho chiri mu a ye do mbe duru ho no emoja enyunu wo mu pa ebi mu na ye bubu ye nia ba akokora de se de ne to ase o de fa ne fa ase wo no apaya atese emoja na enyunu no na usomu eye ne hwia enyeyi eti atoye mu ho na na tese emranche mienu a omudin Lance Corporal Anti Isaac and afeso Constable Thomas Alanyo omumienu die na tese omofiri mu a akoye arehosema ele se ubepie mu wo ofo ase a police force station wo ho no na tese arehosempa omunyina eti nisu sanse omunka bi hyemu ensusu kura hu se enne no ombe sori ati arehosemti eti arehosem a ato ofo ase a police for no ene o manga na police for nyina ene say yemi anum mienu anya akwanhia wo moto so a ene no omanya omutiri enidim na entese kakra eno no unconfirmed a me titene say abobo yere no obepie so ohun say bibi say less no minim say omo police go ninti say no dwane sanse wan pake abobo ya na ewo enchen yenti enka na ya de say wotimi esesa omugumu edo mo kopie mu wa baya sabia bia enka omo ho betimi ato omo nanso obepie ho no ono nso so tipa ojani firi wokra ansa na etire nipa de pie mu wo no mo a omo frɛ a police fo mu nia no mo wo fo ase ama o ma be sesa omo edo mako arawo se na enya de se ka bi ne betwifa omo so na emom omo a na de omo moto no ekobo abobo ya ni we yare hosemu a asie apoye mantam no mu ofo asa yirebi moto nkwanhia asie nam so ma posifo mienu ato ananom won siedo no emu amane bo na kwabena ofori ode abesum yen ye ko adwuma ko ochaso na ochaso arehosemu afi ho eba enese sabre ya ye kasai police station a ewo ho eno ewo adwuma ko enyan esam mansi no emu ewo emfimfiri mantamu eja edem ema womo hunu ye kyerɛ sɛ sade ade no ɛhya sɛ na ye no fon wei broad daylight pa na sɛ na ade nsan ya wia ɛna asɛmi asiye no mo sɛ sade na enwusie no ɛhya sɛ na hyase kuma bi wabre nipa ni ba wom ho so mo ye nipa mro womo fredum dafo sɛ womo mrade na sɛ eja no de ɛbɛyɛ o post station ho de na sɛ bebre niama bebre no akɔ na wokopie mu ewo dum djadwuma kuro wo mfimfiri mantem titiriw ene de wo adwuma ko enyan esam mensi no emu a fire commander wo ho eye DO2 Kingsley Yabua yene na di nkomo na no asem eni Asempa ye nuanom a enom adwuma ye police adwuma ko no eja eto omo police station ba ko ewo adwuma ko ocheso ye time a ye 19 hours no enya call efi regional headquarters omo boy amane say eja hwenhwen bi ato ejumako police station entempa na ye team no edu ho se betuma gombo aye nuanom no ba edu ono na eja no ano yedin eja no so na edu ceiling no ashare ebum okumu utumi hu say pocket of fire say eja akra edida almost all the rooms ya famu de se betuma aboa na eja no ebeso ano ba na bebia na ejo na eja na no ye den no asai japade bebre enti yanka say du ho 13-20 hours ena ye dispatch 13-20 hours ena edu sin ho 13-42 eja ya famu dia ebo be 15-00 hours no etumi de eja no ano abrasi kakra ye kotie ye eye DO2 Kingsley Yabua wono ena eye fire commander ewo adumako enyan esam mensinu emu ewo emfimfini mantamu Food and Drugs Authority so ya enuane ayedie ewo manyemu nura ye no momo ne tenase ye hwehwemu ahodo ansa na wagya tumu
na emprempre ya yɛkasa o my Ghana enkomo bi ayɛ twa priasi Ghana fo ano de nipa no mu bi ka ɛne ntentan fidie no so video so ahodo enam so kyerɛ sɛ wɔn a wɔkye plantain chips ɛwɔ ɔman mu wɔde rubber ɛto anwani mu sɛnea ɛbɛyɛ na plantain chips no betumi akyene ebi nso yɛ plastic na ɔkyerɛ sɛ akɔba ne saa ne wie de papa ɛno da nkyɛn so ɛma ne kyɛ ɛnɛ na wɔtwe kura ne bedi a ɛnyɛ fo de enti noa ana ɔmɔde kye saa na kɔba ni sɛ yi ana nipa no bi kyerɛ sɛ ɛmoa yapomoden ɛno na aka wo bi na mpanimfo kyerɛ sɛ Food and Drugs Authority mu mpanimfo no ɛde abetu dwa wɔn mo kyerɛ sɛ sɛnea nkɔmɔ ne si bobɔ korɔ no sɛ yɛ no kora saa de a ɛne ne nsunsuanso betumi de abre nipa a wi bie wɔ mapomoden ne ade a ɛwɔ soro papa wanya ne fokra ne cancer enti sasa na kyɛ de wɔ sɛ mpanimfo mu mani bere no mutu so anamom enti mprempren ya yɛkasɛ wɔ kyerɛ sɛ wapa obadwa bi a wɔde sɛ dwumadi na so nsa ɔman Ghana fa na nyina ɔba bɛyɛ nhwehwɛmu na wahwɛ sɛ mpa nkɔmɔ a ɛkɔ so no video ahodo ene nam tentan fidie ne so nipa no mu bi ka no sɛ yɛ no kora de awomba betu so sa ɛne nhwehwɛmu na wie yɛ wa yɛ bɛkyerɛw sɛ saa kwan na afa so ɛyɛ plantain chips ne de ba adwaman so no do bɛgyina mmara nanim ama mmara ne wo di fi sɛ saa suban ne ade tietia ɔman ne mmara yɛ tintim ɛde bɔ yɛ ho bra no etietia so ebi owotu obi afo sɛ wobɛtɔ plantain chips ne bi na wode aka wano a ma wani na hɔ sɛnea bɛyɛ na nkɔnkɔtɔ ne ɛde raba atum ne bi na nkonya haw wɔkyerɛ sɛ wotɔ anu bi a wobɛte raba senti bi wɔ ho kɔba ne saa saa nipa kora wotɔfiri no hɔnom no bɔno kwadu mampanyifo hwɛ na kyira kwan sɛnea bɛyɛ na afoforo nkɔtɔ bi na wɔnkonya haw bi ɛmfa ma ho timpanifo kyerɛ sɛ mprempren kasa deɛ wɔfiri mu hwehwɛ mu ahodo ase sɛnea bɛyɛ na saa bɔno fosam wɔ ɛkɔ so wɔ man mu no wɔbɛtumi atu aseɛ na sabre ya yɛkasa po sahene no sabre ya yɛka wɔde nkrata aba ya wɔkyerɛ sɛ wɔde special force bi ɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ binyiri na wɔtwe mu yabɔ mamaneɛ samentimu ho ase bi asɔde a ɛka ho ebi ɛma enipa bebrekura ɛpra ma ebi deɛ wɔn nso afiri mu saa deɛ aka wɔn ho ɛwɔ hɔ yi ɛna ɛnɛ ɛpo sahene na ɛne headquarters ton wɔyi nkurɔfoɔ sɛ wɔn ɛnkɔɛ na wɔn ɛnkɔboa ma nhwehwɛmu ahodoɔ no ɛnkɔ so bɛka yi a ɛkromafo bi a wɔ binyiri ɛkyerɛ sɛ fulani fo bi aba bɛhyɛ pom hɔ a ensɛmunu ɛne ahurukasɛm a wɔn die no wɔn mpene ɛma wɔn nso to hyɛ fulani fo no ɛso ma ɛkɔ wiaseɛ ankwankwa yɛ asɛm papa koraa ɛno ɛna aka ho bi ma sisi a ɛnkra afri police quarters yaba sɛ sisi adeɛ wɔnom asoma wei ɛyɛ intelligence team a wɔn ɛkɔ akɔboa wɔn a wɔn ɛyɛ adwuma no dada ɛwɔ binyiri hɔ na wɔnom atumi abɔ mu ayɛ adwuma no na saa bere yi a yɛkasa deɛ regional police headquarters ɛwɔ Damango ɛna saa bere wɔn de bɛto dwa wɔn ɛde kyerɛ mu ɛsɛ sisi ano joint team operation ɛna wɔn ɛba bɛɛ sanso mmeranteɛ bi a wɔn hɔ bɛka ho ɛne deɛ sisi ano po sahene apa wɔn yi wɔn nyina so ba bɛka ho na wɔn akɔ some investigation akɔ kye wɔn a wɔn hyɛ hɔ a wɔn de wɔn nyɔma adwene sɛ wɔn bɛma kɔn mu yɛ aba hɔ na mmom dede yɛ kun wei yɛayɛ wei sei ɛno ano wɔn pere ɛwɔ binyiri hɔ deɛ nyade a wɔn bɛtwe nti saa bere deɛ statement ya aba yɛ a ɛkyerɛ sɛ po sahene nankasa wapam nkurɔfoɔ bi a wɔn adwene mu dɔ wɔn kɔ akɔpie mu ɛwɔ binyiri hɔ na wɔn ne apolisifoɔ bi a wɔda mango wɔn nso intelligence unit wɔn yɛ adeɛ paa akɔ akɔyɛ nhwehwɛmu so aso na wɔtwe nsɛnsɛm afiri hɔ baayɛ no korɔ sɛ fulanifoɔ no deɛ wɔn yɛ wɔ hɔ no ano no anaa bi bɔ korɔ no ebi yɛ bi wiaseɛ na wɔn ne timafoɔ no wɔn aka bom na yɛ nsɛm bebree anaa ne nyinaa mu no saa bere yɛ nkrataa ba sɛ yɛde wɔn kɔ yi na wɔn akɔ akɔyɛ nhwehwɛmu no yɛde ani bɛdi akyire na deɛ ebɛfiri mu aba biada yɛde aba abɛsom yɛtiefo ensɛm na si asedanka ɔsɛmfo panyi John Entwibo si akolabo eno bo afia bo adwo ne aboafo nka ye nyina papilo bema babebo ye chidom jataba china fidi neti bo bɔne ahodo ema wonya bitie kwame direct twaye tum Facebook ne so ma de hye wa chirichiri ene benche yen so enya bi hwe yen ye ne ye som wa wiei tuntum baako kokko baako abrewaba kofitwumasi menim nuaba mami ajowa nyanta tando yem fancy na ya Krobea Asante ene na bedwafo entwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, heavy and
plasmox mixture no malaria duro na ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive ye no bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina ye negative ade ho won ma wo ye hyperplus mixture no ene wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia antipavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ete say etipaye afiafie wonu mu ato ahomra no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixture wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena hyper plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka o pharmacist na herbal shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se wotumi kinkai kama. Wa kabrofo. Na nkuntabu okra die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owa crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owa science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine swa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm approver, into your butter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crabbe to me, I could chew akoton. How many students who? Na, and look at dear. What tip one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture. To malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua ko mudiri ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. Magie drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA age edwede nkrato yatum. Be more energy drink. It they give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it they give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. Be more energy drink. It they give you them. For your party, for your wedding, everybody, Be more energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital, won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese, ena de menyare o, nanso me ko hospital, me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de tie, me brebo, me kidney, eye wo sa, cholesterol dodo ewo mi mu, me genotype, say me ye AA, me ye AS, me blood group, me full blood count. Ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye checkup na no na BBC ya. Ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e lab facility. Ai de hwehwemu ahodo pii. Ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu. Se be ya wo behunu wapomudin gina bre.
Oni enkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani muguhura, aye ni na sienkam. Ise nyuman ubia ni nyuma, nyuma dosu. Yanso, diodi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec, nyamema won nyuma no, enkoso. Openi a wupi adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wode ama no wode afem yen. Wo so wodi a sene ya metumi ate atɔ obranye mu hwibio. Pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asem wa edini wo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Ewo no tutuo nso omo mpaaba mo da so busua ɛyɛ waduma. Na papa we de ne kyensɛ. We kan say ayi ni na. Otec 102.9 FM. Hoban e bibia ye tia. Ehumɔborɔfo enyanka papa wa yi bi. Otec mo nyinkire. Ne dwuma ntumpɔn. No mo tumfa abotire odo. Ensema ya no mo tika. Eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se. Wo mu gu eni mase nya sa na mo tie. O mo ka se dwuma na mo ye no. Emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kata ye na ya na mo. Papa nka wo mo. E fi sa abre do hwiri kopum bra. Odu obia bekɔ. Wodi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no. Awurade wa ho ɔden no tumi no. Ense wo ma nya kokoduo. Emfa nya kopum bra. Wa obi woni mo nyamo. Adumuni. Amen. Amen. I say, a man for Kabia. Oma Futri, Usum say. Say, ye bepe say, ye befre wa yeria, onene wo hui, wa, and now babano, e wufia ha, obepe. Untu, tunan untu, mate. Say also be to ama watch. Okay. Okay, but any das. A dear in the how pentia ama waba yenimha. Dear, how me pentia ama bani say. 15 minutes me worry obano. In Comodia obano ne S guy and me friend one ne S guy ni di ni nyina say. Ono ankasa kasa particular no mpeme. Get no sell na me worry no nkomo bi ebe de be koso bia wo me ne ntem bia no obo ne S Ghana mane e recording the send no enkomo a wo ne no bedie bia no de be si wo me ne ntem bia no obo ne S Ghana mane nti ya mame hu se oba no de ompeme na wonno me na ebia aware na manfo ware bi no na e ne fese obi abemu so ono so ayede aware intimi no ehame me ware oba no so no mehu sika nyina na me pride e de ko ware oba no te aba ne sa no ama sisi mabusuafo kra no o ma ye basa o mu asmo mo nka na oba no so hu se mabusuafo ni ha na bibia ni mabusuafo mpushi nti oni o mafasa akonya no so e de sa akwase ebu na yede e de ebu me ko sisi no oba no so akoseme a kire ohema no ba no akoseme a kire like onififo ne maame ne papa na se ohema no whereby ya onu so mum na yede ebo blabone ama sisi odi agina so akase wontimi nwale bi e ba chowe pese mo boa me na enie e ka bia so so nwale bi mu dia
ene ka bia me boye bia no ne sa be ma na on na ko bo dwaman because e minim say asante ma menim no so oba kra no say o ma be ma fa na ba ya walo be ma wo pro be fa ya gina ye fle ti me pese sa ne ma ni nyina no sa be ma no ono so e ka bia ono age atum sisi wa bo like ono ba na da then ye ka bia me bo like me bo no ba hu bia ono ma ya ma say nye sanso a oba no so onware biem nti ono so ka ma bo no ono so na ono so on tua ma me because me nya ma adi say me ni jai onu mom no so onu mi jai enti say dia wo ka wo bo wo ge ne ho dia wo ju sika me ba join Otec 1029 FM. Awiai odomankoma nyame ayeye enka udin enawiai odomankoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awiai yema yenho aha enawiai yema yenho akwaba na yema yenho ye hiehyia aha ye Otec 102.9 FM sunie ene eye yawada ene ye march bosumi de to so dumienu emfimpinu ne aduonu nsiamu ene ewe awie yasanhia bio ebre na wiedu se yede Asem Beba Dabi dwumadie no ebesom na dwumadie na da biara da se ehia wa afidie so asem krope ne yeka yese ye disua de ebre kro na amu ne yede kire yen ho so ade no ntina awie ya ye hie nokre adofo amutie yen na mo hweyen monkai na monhye ne nso se ye ba besua de ebre kro na amu ne ye be kire yen ho so ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die yi moada mebru ye live ewa ye social media handles ne so na wie se wo join ye ne a ba bia be join ye bia no ya share ya follow na sa like eno beboa
da biara da ebehia wo afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nka ya kyerɛ wo sɛ yɛhyia na yɛn nyinaa yɛka abɔ mu nso asua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ na wie adwumadi a yɛdie yi anuanom wo hyɛ no na wo like na wo follow no na wo de wadwenkyerɛ enso tum ɛwɔ comment section hɔ awie yɛbɛkan no kama wɔ afidikasie yi so ama obi anso ate wo nso nka ɛna wie yɛwɔ anuanom wɔ amanhodoɔ so a ɔnom nso ɛfa yɛn dwumadie live ɛna Be Love Radio fo a mo Spain yankopɔn hyira mo ɔnyɛ mo kɛse no ntutu mu anamɔ nso mfansiye sɛ na wie yi mo fa yɛn dwumadie yi ɛna GN Radio nso wɔ United Kingdom man ni mu yɛwɔ Patmac Radio yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Breni Radio ɛna Sahara Radio ɛna wie wɔnom nyinaa wɔ UK man ni mu na ɔnom abɔ adem mu abiebie mu ɛna dwumadie ni twagu ɛna Kings Radio ɛne ni TV ɛwɔ Paris France abuchman ni mu no ɛna wie mo nso yɛ damo ase Dache Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchman ni mu ɛna wie wɔnom nyinaa abɔ adem ɔnom nyinaa biem ɛna dwumadie ni twagu ɛwɔ wɔn mfidie ni so ɛna wie mo somfo Krobea Nana Yaw Asante nie ɛna wie apɛsɛma kana nanie meni wahia ɛwɔ afidie yi so ɛna wie ɔgye aman nie ɛyɛ hyiahia ɛnɛ Krobea Jata meni wahia ya yɛn nyinaa yɛbɛka bom na yaba bɛsom ɛwɔ afidikasie yi nso so ɛwɔ Otec 1029 FM enso eso awie abedwafo agye adwa oba de achia me awie akwa bebro ya ja akra umpom te sai yankopon adom ho ye pa na so so adom krona enenso ye yawada odenenso asan afem yembio ye hia se ya ye se esua de ni asan akire ho so ade nti enawie ye hia yi eye sa pepe ne ba be no yeah eja kwa mi wo ho na mi wo ho pa fa ye da nyame kakra nyame de wa nan no na mi nim de wo pese wo kire efise wo koda ye tokuro da wasum tokuro da wanum tokuro da hwinim tati aketekete wa wuram sa nyame na wo dan ni ntia sure se wa nan nyame a na wo se wo akokoda obi aye wa wasema good awie yakoda nyame awie na sefata se onipa da sani a utie ye na wie wa afidie so no onso hye ne nso se ode ahweyie enso beka ho sebe odan nyame ntia na no nkyere se kogina jata anim se jata media me dan nyame o enti nyaade se obetumi ateme yawe oboa ahweyie ne bema onua odan nyame nyina kyiri no eya ahweyie odan nyame ntia no nkyere se kona kogina ka akwa mu na ka kyerɛ ka ye ba ne sɛ roba nie media me dan nyame o enti nyaade se ode bɔ me kura obewu oboa ode bɔ wa obewu enti ade a ɛsɛ fata sɛ onipa da sani uhwe ne yie ɛne sɛ nyankopɔn no de ye wo no ɔsese ye wo no a na ye wa ade nyinaa na mmom ahweyie ɛne bɛɛma ɔde benkum ɛne nifa asi wanim de aka ɛyɛ de wo bɛfa de aka ɛyɛ wanamontuo wa wani tua sɛ wo fa benkumi ebia ɛde wo kɔ nkwagiem enya de sɛ nifa ɛde wo bɛku owuo mu a osi bi da nyame nti me kɔ akɔfa nifa enti onua da sɛ nie ɛyɛ ahweyie kwabrane twe sekan na wo hu sekan wɔ soro wo hwa akoa yɛ nimu a na no nyinaa drɔ kyerɛ sɛ akoa yi hye akoa yi akɔhyia ma na no nyinaa drɔ wakɔ paapa ya to so ɔba nyinaa ɔsɛ wane bɛɛba wane zi obetumi agyina m'anim wokura se kan na ɛba o onue sɛ wɔde bɛtaawa a pɛ baabi fa kɔ ho kɔkyɛ sɛ apolisifoɔ kora adwane kɔtoa wɔnom na yɛmɛkye no ɔmo de ɔmo ba wɔn mu kura tuo wɔyɛ n'adwene sɛ nubɔne a wafa wɔde bɛkɔ wɔn so wɔbɛbɔ no ahwe hɔ wate aseɛ na wa a wonkura tuo na wonkura gyan nyame no deɛ ɔdaa no ɔboa wo otutu anamɔ nsi yie enti na wama wadwene
ye da wutri mu no onua eye ayusu gomhyen me ma me abra mi nta ne kan wo se he na akwada we ade wunyusu gomhyen ana me se gomhyen ye de yi wo se wadwene ye da wutri mu ya wo doma nkoma nyankopon de adom wo no eno ne gomhyen onipa da sani yi woti asie eye ayusu gomhyen na uyusu gomhyen no a eni oma be koyie enso ede amawo adofo ne ade hye awie ye hia na ye ba besom ena wie sa wo ba ententan ne so a mehu se ogoromensa waba ahoma ne so ewa asuonwunu eno o se akra ya Krobea Asante ene ye yawada ene yawo yi de mayema happy birthday wudi eduru yawada bi ye wawoda na akra wachia kaliko ono nso do pa kire se odwumadie nana onfa uni agro ene nana ya Krobea Asante wankasa boy emebusem minsumnie na akra Krobea yeni wahia ewa afidie so ene so oba bema kampa menso mabɔ ademu hapa minsumiti na me maame Teresa nana Krobea ono nso mfa adwumadie ni agro kra enunti ene awie achia ne mame ene fab ene o se Asante Krobea bema nana wada meburu se yeni wuhia wonsem a ya woka na wo de kire yen wafutuo no ya ne mu edu nyankopon onhyirawo na ontutu anamo enso mfansi ene cruise one media ene o se akra Krobea se wo ba Mary Cruise Barbering Shop a medoma Alhaji Koko Pens Gate ya no yenso ya bade mu apa akra Krobea yetiew ena ye san so ehwew Imas Hotel ene o se akra ya Krobea Asante ma how you look very nice nene afutu a wode amane nso ye very nice nyankopon tonkoso anya okese wate ontutu one wa bedwafo nyina nso anamo na omfansi kwadwo Monday ena o se akra Krobea se wo ba fire shop e wa Asante bekwai koni yawa ene yenso ya bade mu ha na Krobea yetiew ena ye sign so ehwew ene ke fresh ena o se hi nana menso ma join mu na nyankopon so ehiramo ene the wild world ene o se akra menso metie mo ewo UK Portsmouth na ehirankamo enchia ne bi nso nkamo nyankopon ehiramo pa wate na ontutu one abedwafo nyina nso anamo enso emfa ensie ene Mary enso wa ahoma ne so ene o se more fire nana ya Krobea Asante ene wie enhiranka no abedwafo yenso ya ba ahoma ne subi nana ene ye mo ha na ya ma wakwaba ni aka kire o se ye ne nyina ene ahia ye ba besom senka onipa eyusu ne gomhyen enka enye ene se ne nipa ye eja kwa me nana onipa nyusu ne gomhyen sure Abraham intane kai ya na wo yusu gomhyen no o se adwene no ye friend gomhyen wo yusu a o bebre sa pepe ahwe na okuta hwehwiri o bebre je ya yusu gomhyen no yusu good na abrabo no gomhyen ne ka ho bi na wo de akọ anim obi wo ho anyame ma wadwene pa wo di wadwene be bi kuma bi na bibi afiri mu aba nanso enam se wo mpese wo be yusu ne gomhyen nti otifa ko saa enam se wo pese wo yusu na adwene nti da bia ye ko na ba beto no na wo ya akoro beto nanso wo gomhyen o eya yusu gomhyen no sa bre ya nyame ma sa adwene se nsu oto na se wo gina mu a nye nyame na beba bepeja ofisi sa nsu onum e de wakɔhye dam na mmom enam se nyame ma wo adwene nti wo se nsu no wo gina mu a ho befo nti wo akɔhye dam gomhyen no na wo yusu no sa bre ya wo twa kwan mu woni se gomhyen da wo tiri mu nti wo behwe bonkum ahwe nifa se wa ahwe na takorita de wo so pa obowa okọ nti ya na wo yisu wadwene no eni ti nyame ma wo sa adwene no nya bibia na nyame be aba obo ho man de se twafufuo si wanim na se wo hohoro sa na do sa tum na wo twafufuo na fa hye wanum a nya nyame na be ba twafufuo na hye wanum wo se wo yisu gomhyen no nti ya nipa da sani yisu gomhyen no na ne mbom na be boa ma okọ wanim that's ebru ena wiei adofo ye wosomsom ye wosomsom na wiei ye besom obari achiame akra enenso ensem wo ho ensem wo ho onipa da sani sebe onye oyabo abone enti se oni nipa nam na wan hwe nipa yi a asembefo ase ende betwani bi yei onfie aduonum yensa 23 years na osi wiase
enyu obi adwuma nko an na yeye enti onu dwetire kakra wanya no wode betwa abe eno so ye wadadwe hu ahunu sesei abetwa no emfaso wom abewukura akokono wo ho akokono so asomroje nso wo ho asomroje wo ho ebese efudomo ni nyina ye mfaso enti krache no enya ni dwetire ya wakɔtɔ abe ya woto ene wo be kɔna krachi butu abe no ase na wo fita enya asem ketwa oba de akyem wakonya akwada ketwa bi a wono so ye school ni akwada betwani 23 years kum school ni akwada wanya 19 years oye ne ndanka boy onne twempna onne twempna ene so wo mpna twi na mu hye sa 19 years ya ne mpna ye betwani wa wunim de besie na akwada no na nabusuafo aka se akwada ba ya fefe 19 years wo ko suku wonya nu ba bia adenti na sese okofa betwani mpna jano odi ntunkuma dada ya ma betwani won say ye mpesa woni akwada de betena ho betwani so wote ase enye aso ni dem abaya na bie na no aka kire nse bra betwani se mabusuafo aka kire wo se e ma me ne wo ntwempena bie odia tena wo ba bi na mentina me ba woni se akola na kade ne ye se wo kan sa asem wo kire betwani no broken heart ya chena broken heart adwomboni aba betwani ti ema betwani akwada obo akwada ne maami ankasa abaya 19 years no ena ni nua ba panyini a wono nso nyem obo ono mu ada o esese betwani ekopepe wo kontutu twedan ni huhia na wo twekatum enipa miensa no betwani ahye wonu wasa ngoma nkomo anya me de wahye nipa miensa ni nyina including oba anyemfo epemfo no wahye won na enawiye ye bewura saasem wemu na yakwa akobisa mema sa nyanyam bia sabe broken heart ena oba se wopewo mpo ene dan sei na watumi abie na no aka se wompe obie na wompe obie mu a sebe sa kwan yeyi ene sese ye de sebe oba no ene na busua fa so ana na wo be kumu a abaya na wo ho tetanu na kunu na ne posifo nchew wo wi a menwane na ye hu se wo ye bema na wanya sa we di odi akwa akofore maame ne se maame no ene tu ne banefo ni nua ge ne nso ka bi enti ene ete sa dia odi amonko obo wa shini pa miensa no ene wi ye be show videos ene pictures o ma woku o no o mu nyina ye de wono be kire akwa se efidie so akwa sade ekura ye de wono be kire Sako ekura wo sedi ekura eduru ha ebehu di ose yetimeti etiefo ode tombo eduru ha akwa ise eduru ha yokunkum ye no se wan eduru ha yebehu di ode very good and then so ababa wei asa ba yanim ha ewa afidie so na ewura yi a wote hwei wawo miensa right wawo miensa ye frɛ no Rukaya right Rukaya awa Haruna yes Rukaya Haruna abaya wei otonsuo right ewo macro eya all the drinks ka ho ifri na ekoya afa vim champagne energy drink ka ho wate amanfo topa wate ya fa wo de wuntumi kura me amefa one eyi amount eno no ye kan say de ehye rubber mu no one there one pack mefa one pack ama wate se manfa ma okra na ukoma me na oton drinks ne ho na okasa wo perfume champagne energy drink ya ubenya bi wate o ton so aya wane nchele wate enu se ye chele a boys mate for no nompa amoma hoden emom de bie do no so who perfume champagne energy drink ade asa na bi aboy bi abepew na okura bi noma gane wate wa nwane a ode adie ni na be yew wate an instant boost the vim champagne energy drink no ye trillion for and this hard drink we yaba
voice ni ubenya asemu ekina mi bie keke eja kwa me doma wate me nua no ma no de me mfo mu nia bro wajiba ku sokoma lady na wa mi hu a wunya me nua ba bi ana me dofo ba bi a be pira no me mo o mo tip enye pira o se o ma ni bi na on so for bi na se eja kwa me nim de me ka eye pira eye pira afidie so no oba de ka sa asem we se wo no wo ye oba na wo kope ne vim champagne na di drink bi bobo na wo ni wuhia na wo ye agish ui kumi agish oba so be jai oba me boa wanka me kasha wano ana o tobo wankasa oba de me kasha wano ana sa o kai obo kasa tade ene de wankasa o de sa abono me se obo o kai ana wanka obo onkasa jataba se manka okay se jataba se wanka de atiefo mundi odo abi go yiba ya no musu wo pra wo mo abi wose ye yi anya esu nye je ho de soro esu hwe oba wo ne be ma da awi abode na wo ye aji na so ye nye ho a wonim nye ho aji nye ho na de na ye aji ya me se me ne wo da na ye aji ya me jai me sori ko me kum obi ba ohu sawate aha obo no obo enti atiefo ebino no sa vim champagne energy drink ne de boys de ye nwuma ni nyina ne se emausa instant boost no ma ya no enti udi a Trillium Industrial Limited for the vim champagne energy drink yaba no udwuma die bia wudi a woto nzafre nipa dom no na wa me bia base ema hoye de every sip ema vim every sip ema vigor ema u feel the vitality no ankasa omo number 0322 190877 enya no ano no 0322 190877 eno ano no mewio oba de achi ame agra ababa Rukaya Haruna okay abaya yanim na di oba ye mahwe no a asem nkai no papa ono a oso otonsuo onkai no still onkai no no ye frafrani onkai no kai me kakrai oni be ma bi ye friend Yusuf Muhammad e na awo miensa onkai no be ma ni be hu ne fa no na ekọ na busuanim ene ese o meye ne ho ade kakra oso de wonyem momani nwie no okotena ne so afedi otinani na wasanyem ba ko aka ho ono na wo ya akwada ni wu ya wasanyem ya osigwe die mi ame banana aba no still onkai no still woni tena ho wo mi ensa no afedi wakai kaka etiefo e de okai no faka etiefo na me nkone so akra ye wa hanom na awrai ba ya ode nani ho ahantwo wonamwa na ushi akrachi bi na wode ope asem atuntrimu ono so ene akwara one no tenai ma omo awo nia edinkan ni etoso mienu no anche bia na twom no ho no afi na anche na akwara no ofirimu anko se wodwane no wanwane o osan atena ho a na ni etoso so twom osan wo ye nti na nani agye se ne ba no a okoye no na asan aba na akwa die ani die a wodi adi no die oso woka yankopon nko a enenim we na afi die enkwada a wonhwe wo mo kwara no wasesa wo mo ho ade wo mo ahwem enya sa wagina free ne nsam asa abiri die be mako e ma mienu ni wo nyina na sane mienu na setena mu tie wa asuofia ono wode wo makoma onua ba se onua ba no mom enane wo mo entena ena awrai se dabi sa na tie dia wono so ye wo ba otete na eyeye ndu wono so betete na de be ma no so se dabi wabeye ne ho ade efiri se awurai kura kire se ebra okoye ne ho ade no enko ono kura ade nanka ompese ne papa mo begye efisi ono ankasa na be ma no nanka afede ne ompe ne bio na ne papa mo agye eniema no ema ebra wo mo koye wo mo kosi aye no wonde wo se
krakye no so won de wonyae awurai won de won ne be ware won ne ho ana won so si da bi de wo bro no ne wo ye no ne de enya de a obetumi atena awade no onwale bio ana ne nua mema no awurai nua mema ne se ne bra wabre no onfa ne na japa de wabre no ema no wei ama awade no mu atete saabre na enso so awade no a emu atete no esanse amamre ne amane enkoye ni nti no eda so eye awade no ewo ho eze nkwala na kwa akodi krakye no ho a wode na koma onuamo ama awurai ba ha se oba abeje yen moa no na wonye ne ma no na ono so nhwe won bi se ono so hwe wo mo a enye yie eno na krakye no nso be yia no se da bi ebra woni awurai ntem tete ye no awurai yakofa be ma na wono kra de onko ye hwehwemu no de mema maako enso ena o ma wi awurai omko hia ni kra no om ka sa ba tika ba ko ne de na nka om ye amamre a nkebe ye entu we de enso de om ye amamre nye ye entu wadi akwala ne brem awurai ya enye ye fese wadi ne bre na nkwala ne bewu entu won fa wo mo emre no awurai so si da bi enye mema nso bia ba ko na be ma na kofa bi ti ne won so akofa ba ko entu won kwa won na ka kire ne papa se me de esan se o ye ndimi ne be ma tintimi nwa ne bio akra we na awurai e de be dai good oba rukaya oba ha no dia pa titiri na ne hiawo se o pese na Krobea ne na bedwafo ne na tiefo ye mawo enti de ma oba ha acho me dance acho de enti ame baaye no de hiawo titiri pa de hiawo me pa enti ame baaye no e ma ni mienu na odo o makoma ni sister no ni sister ne nya obi a o ti fie okodwom ahomache ketuwa na dwali ko school ana me so menya ma anye se me den kwa ni dwane me no mienu na ye ma no ti me nkra ni hwem ne omunye mesie ni ade ni ti kwa na me ye se o man nkra ni bedi mi ho na me hwe omo na omunye ni kakra me a minim se me no mienu na won nkra na me do omo beba me ne na ka bia wo fie amfa me hu ni me yu ne na kasa chase de me kan de se wo ntie nti me kofi on so a wo sister on me nkasa nti last bi me ko no oni fie na me de me ko hwe nkra no ana me je o mu school bag no mo pabo abe horoye obete ya wabo onua na mane se me ma ba wa ma onua no aba baabi amete no asi an to nkra no mo no omote no omo ntimi nsi nkra ne ama nhoro na me se enti ma kwahwe me ma no eye bone se ma je omo nyama abesi na wo we ya asema ye ka kire wa so be ka kire me wo sister ka kire so ka kire ne se ne ma no omo enti se wa ba be hwe omo na se ma je omo nyama abesi a se enye hwe so de ka asem bia na wo de chenje se de me de miniba menena ke bia fanti na me de ba ye no still na okay arofoni ade hye sa asem wei e ba ye nim ha no ye de hye fridge m kire se krakye no oba de chia me kra ne to ma ne se ensem no bi wo ho a awura no ka ono krakye ni hia na no yie wom anu yi a wo hia ene se awura yi kire se watete no ene o twempna baabi ani nua kra te a won de okra me komi nua ho o ma kodi dibi nua ho se no oboa empna no akofa de ho enti anu ye bebre wo ho a wono nso kwabrane no eye Muhammad Yusuf ya wo ye adwuma wo magazine no wo hia se onu nso yi ne ho ano enti jataba ne no kasai eme eto nkrama no se ye hia no ewo efidua mu ha na wiei atiefo we are pleased to announce to you say krakye na ama ose wo ma wadane asia ni kunu no ose wahu tani a yede na kɔ radio so da yetra asia yetra ase no wahu tani a yede na kɔ radio so da mpacha omi ko ti obi nyame na meka na sesebe mesre meka wo ye tani na wu sisi oba mfa wo nkɔ radio so no obeye odai wode obekɔ ebi na krakye wo kyerɛ ye enti danu a woni jataba bon komo no na semu a wo kaaye se na anu kra de ya nkyerɛ ya dwene enti de o kaaye no jataba mo na ye nsu ye ntie bi
nkura na asem a woka no okay odon nkura we ma nkura I gave we na unhu nkola we bim me so do mu kosim ya bi school 2 weeks na nkola we so oka na ntwi akola 6 years o timi di na ntwi eki me nim se do titi we ka do mu aduane 2 times le ko bia me bokasa wo kwa ntem bebre me man chances si ana se nsa so nkura we mu ta me hu na tiko biem me na me ka chiro plane bebi omuwo no enye easy me so pem krana mini problem na emu no mani bebi sa me say opeska ama krana we zo woto me sika kra wuni eze krana me inform nko be bia omo wa ha adwuma wo ye no onsamu den no enso nkwala ne hwe eze wo so wo pem krana me ensa nyina eno omo afa akosena ndi amba ze nipa menu cha de me ensa ba kunya bi Benimu no over 10 years, never say for now 11 years. The author 8 targets, now 8 years. The author second me, now 6 years. Yawa gave a mama from the time last year, but this year no one yet taketwa. And in time I make us upon one on the form non form for many problem. So I can colana on the form. Yes, I'm fine. Eze bi so me me de oba na fe na makọ han dan ama oba me de na to adwuma ne de entisa no ha ta ma kwa na ma kwan ya ko de be ko mo ni ana de nkra no ko stream wa nkra me mpo nti eve ni mo a ye bi school na otwumi no na o mai na me so ma papa ma no ko papa no ko ho no no ya se je se mi anu ba na papa no ba na menen na ma kontanyi na sa fi ha ko ya go ka so no so wale ne ka se bia abufu na bantu de mo men fan kwa no ko no mde ko mu school wa kuma to ye mu a kwanda oda person ba bia betimi aba ana ko ba so beba ne mo ba na beba no wa to firi mo akọ han dada anya menen neti o nya menen neti otu ye kura 9 months ni aja menen kura no kwa na eti nje kwa asam no so no ka na akoba se ka na eti dia ene no mo se da bi ti ata wi dia e wa so be tena no o ntimi kwatena be na me so me kwatena be bi njo na wu ko yitu mo se wa so mechi yesu ye ho ye chi Yekiri amamre daho. I was okoya amamre nansa. Amamre no mimi sikankum, ni bibiankum. They won't be obey. Ebe no mo kama mo ti akete ye ba ni afa ya amamre. Na mo ti yo mate. Nje bedru ye no. Ena mpapa ko fi. No kwose na ne dan no. Na me no nkra no wa ha. Ena papa said ese no nipa ne esen to ase ba ko ana mienu na so ka se ba ko a oye a enyi ye ana o so mo ye nipa 7 ndo ga nipa 7 no ana busia na se nipa 7 de amamre no mo nye wo ba ko kwa yitiri na nipa 7 ne ko na busia na nkra na mo de se neka amwan ka hwedi pusi omu man ka hwe ntinante bi eno ba ki eno ni mi fa ba ko be fun ye ana me sa bon papa ma ne se de ko so no memke wo ji di bia no abebe ki obe he ne ma onko na ada no ntoka mempesa wani anti nti de wo mo no abusia no ma ye hu no bianto no ha no bianto na be ano ko mo so ambekre amwankre ntina ntenya na mo se no mo se no wo mrafie na de wo obia no yiti ko na obianto na be na kai wo so wonko ebe me ye obi adwuma ye krankra nyensa ma mi ni be ma ba ko
And Crapo school 3, I was on the summer for a Jumatari. Now, me could feel conway, Namasimioma. My time and one say Galiomona Diachi. I'm a ham or more to school and son of my baby. Now, me as a son, I said, I may break. And the son, I said, I may maybe not be Mrs. Sam, and can't me do more for my Mrs. Sam. I do see no bar. It's your father down was Sophia. And I'm a dead man about I school and I do her. And I'm minding me, a on my phone bar, or my did you know money on my human. Me, a man, the one. Bring you, Lama for fun, and I'm no master that dine out of my hand. You can cry no money, Mrs. Tower. And crying in Mrs. Tower, and Yana men and idea. And a pay crowd with the bed. And I got them a don't cry up for my Mrs. Tower. Na deɛ na nesi ho kwan sɛ nkwara no bɛwɔ maame no hɔ na ɔmasi ni amammerɛ wɔ ho adeɛ no a wayɛ no amammerɛ wɔ ho wanya ɔne nkora ne ntumi ntena nkwara no bɛwu anaa nkwara no kwankyɛn bɛwu amammerɛ wɔ ho sisi no ɛni sɛ mɛfa sɛ obi a ɔde ne ho aka no ne sika kɔ no hɔ nkora no ano anaasɛ mema no sɛ wayɛ amammerɛ no ansa na nkwara no atumi akɔ no sɛ wayɛ amammerɛ yɛ a ɔntumi that's something no. Okay. Yeah, mamma. So far, we couldn't see her. And it's a bad man, a cat as a crowd, what that should be. I know, yes, I didn't be, and no difficult to call and dine. If we maintain no jam and uncolano. Okay. And young cranoma, or bahonoma, uncle Nayan took out, and young men on that. Also, about but our home finds over Henema. Oh, means no quite. Nti sɛdeɛ nipa no a wɔkɔste saa ntɔkwa no ɛno na asɛ sɛ yɛhwɛ wɔbɛhwɛ ne ma no sɛ wo nua ne bɛko deɛ a sɛ ne ɔno nso wɔntena ase me maame ne baa bɛsra me na me nua no baa ɔsɔ bɛkyia maame akɔ ɔno wɔnte hɔ yɛsɛ onyina ne mmienu fɛ ne sɛ yɛabusua no bi ante yɛ nkyɛn sɛ ɔfa wo kunu akyi a ɔno kunu ne nna bio so for connection on be man in nebim. Okay. Out of 40 this year, Muhammad Yusuf, Rukaya Haruna. Bema onina wo memu miensa. Ba kukura frim keye nan. Bema no na no asem nie. Na owo unchire mu medie ya ne hame. Eye se, uwo unchire mu na wonye wadwen se memma o hawa wo ho nye obia na wo ha no ene ya wuni adagye no ebre bi bedu ebi asa adagye na unya ne ne no ebesai more than de nka unya ne na nke beboa wo kwantietia so abaya wote se beba na kasa se yo no a oyo no na kasa na sem na o kan wuyi ho ano se o miyim ho ano se ye ko osirem no atiti a wo de me fam no na maka me busuafo se me ne wontina bio enya ba ko de to so mienu no first one me de me ko no me ntimi nja me ma ho ana me ne nkura no koye no ana o papa ne me papa kasaye no me papa se asem no fa asem ba fi ada nti o de ya ka sa akọ me free sirem be dru ye anajuna me se oba ye kwa me fi se me tena ke mba na ma blenti na ma da to be bo punu ma me tole ye because jale ba was the same case na no senjina so eno e fa na ma me na ho anajuna oni mi wo fi ho de edi miti kra bo fanya eda ho fanya ye so ma ne chim na ebubu ya sizie me fon eno mi pia abonten efiofo nyina hu ye ade chi ye na me fra papa kwa da hospital papa sese sa wa kwa na sesa na te di assembly manko ana metina ho ana asem na ere etu chai the same case na oba ana me no bada na me se bla me no wona me fa wachi na me menya me baketo ano ada awo ka me frɛ o me mobi kwa na frɛ o sɛ awo aka me osiyo meba ode meba saa ma frɛ na mintimi ana sister bi wo frɛ na sister no so no onyim
na sister ni so okopeka ba okopeka na na ohia ni kunu na ni kunu de kai be fie so be fa de na omode me koya me se bla me ko so hospital suncho su ma anti me andru ho ya de me ko ama se wa ho kronum ana me ko woye a wo baaye wo no sister na baaye hospital mo na wo sister be timi me won se eye ma me nwu biem na ga na ayeden man kasa ana akita me se e kai doctor se ma bo nyina 2 million 5 na uchi na wasi yimi ya men fro that time coronavirus pen so nti anje ni pakura nto ho ye yi me 3 o'clock me friend na me friend na on fa ye tena hospital ma ne bo says ye friend na wasian fro fa kwame no ombe you ni nyina na sister no e na da so ti me nchen yo ye me fra bra kwame no ombe yi me bra kwame ye ne netifi oye dwon ma azin asema making o tie mi a bo se no kre sa ono ne me fra na wasian me sister be play ne ko hospital gen na no me bo ni di ma make no sa gen ne be mom na apla ana one ne sister ne nyina o ma so le asesa o mo ho na o mo de gen ne ba ko hospital na o mo ja me mesi hospital mu ho bla na se nya sister na kama ka hospital o me sa de me di chief ko me di momi kwan kitin we e wo hospital mu ho bo adwuma ra chief ko ani me se ye ebusuani bi ani henti o clan kura na ko no kura ko an ka hye o ka cha ne se ma wo kwa won ba adwuma bi ma ko an ka hye uti mi ja mi si wa mi ame no start ya blabo mi hu na dan odam na woni hye me busu afọ ka mi se wa na me pe ma tena hu ama wa ye 5 cedi e no ti mi 1 million ma won pena e ma nisika boni ti me to ma misika bo miti na o fa be ma na chi me fa na chi oni ne teno na ma fo me fa na chi obwa ne ntro o ko ka kire o papa na ono papa se wa fa be ma na chi ono na asem ni wosirem no ya waka asem ni wosirem no me pa se me ne beti na biom ana me ka kire papa se me papa me nim pa se me papa se me sa anko enye sa owu a ma me nsi na eyi asenti na me pe kwan bi so achechaje me na me ka kire papa se wa fa ba me so ma fa be manti no ses me ka sa ye wale ntimi ntene biom na wa fa be ma na me fa be ma if you cry me ba be free ni nchen akosirim akwa handa nyina na one me da ka me nyi se bla na ko be ka che me se nyi se na nyanja so na ye ne dia ma fa be ma o me pese me ka nse wa ha be ko do ye ne me ka tam na wo muko sirem na ye ka asem no na wa fa be ma na me fa be ma se ma te na asem na wo ka fa be ma ye de na aka kire o papa so wa fa ana me se minimpa me papa me di ka ko ja no me papa se me sa wale be ma ne kire se nkura ni nti no me nti mi nja ya wale na me ka kire papa se me ja ya wale kire se ono ni me sa no mo enna fo sem enne ense bi ono na ono mo sa de oye no obewie no wasian ade che wasi de me ye no na ye nti me ma wonku mi ansa na me hu se me ble na maka cha papa se da bi me a me ble otoso mienu kura ya danse wasem no utimi frɛ ne ke kansem na me ble bi sa se de me ka na nya no kura de ono wo frɛ na wo ka kire ono so na no so ye ne kura na se nya no kure ama me ble akwa ka che me se ukunu ni se na wa frɛ me aka che me nti sisa wo ne ama e ble na ka che me ba se miniska na me ble se ka bi onya me be kombia fa na sisa wana mabla mi a meche ni panika ana na adwuma ran le kan ya na me de mi jai ko na me ne sa atena ye me ma fa wo cha ka na me da ka ba na ka wunwuye o ka sa ma me le we easy o se wo ko ka se me man so na wa fa na chi ye free sirem ne ba ye no ana o papa friend me say amamle no ye omo wa amamle ye ana mi amaya ma adwin dada se boy no me ne ntina biem ana me so ye nimpa se me kase ma fa be ma ombe twa asem awale no so bi kwa awale am ne be ma tena starting ma tena ho sa ti asafi se me wo bapanyina se na meti o onu ani sister asha edi adanse se ebisa me se office o wo bapanyina kamada fiti sa atem ati ti asenti mi awale ne pa de ma ji se me ne ntina bia ntimi me kase ma ebusuafo no ebe twa asem no so na ahwe nkra no namba pa se me ne na ntina bia ma owu ama me ba me so me ka asema omo be hu se awale ne ya wale enyi oni be bia mete me pese me ka asema ba ya mama ka asema ne sen ka ma se ya ke ko sene ba na oni me nya bibi ga ba na ka wunwuye me ko sene ba na me se me pese me hwa nkra no me pese me ne girigiri ntino wo ba de obeka bia me pene so no waye en ka wunwuye
ebra wo kan sa asem ne kire ne papa ne papa ka kire o se yenko ya amamre ni nyina onnim bibia o nchen ho onnim bibia na no sei enkura no ma me hu omo ana me frɛ so the Friday bia fa nkura ne blame na me hu omo na me tira baby osiyo Friday na me ba ya almost be na me hu nkura no na me ti me kura ntena se me be fio na ho na oni ho na me check aka na obae na me se wan fa nkura na blame me nko fie na nko chena because enkura yi wo kwa adwuma no pa bi ho be kwa na nkura ne nsoli yo wo baba na nkura na ada wonya be ma oni nkura di agro ti se mia na me ne nkura no anopa se nkura na ebe di agro be yi ana omudi anyini o enti wo no nkura no mu ni me sen o mu nim so mo papa no by time a me nya mo ne be na onya man nkura no kla chie ma me kan kire o na wa ya ma me bu afu wo se me ma fa me ma se wo ni me se ma fa me ma 7 na jo ne me ya ye no enka ya no kura ka wu ye o wo be su mintie de wo ye no wa hwe ya o wo hu mi ye wo no be su minti o ka kire me se unja me ne nja me china obe su minti no o ka sa ansem no because ye ko ka asem no me bra ka cho se efie dodo ame no odi atena no ma ka kire mo si wasifie wo si fie ne nya odi am nya na me no aduane ko ma mesi fo no be pa nyi ni mfie ho sisi ame no ka se obe su minti wo si on si fie klachie yenye ho fie no wa wale ntina me de ba yo e mana me medi yawo atetie nyina chi me enkwa we ni mani je onkwa we ni mi chan ya mi ti mi kwa ntena ase waje nkwa na kan kwa na onima kama omo ntena ba bia na ye se ose enkwala no ne wo ma nete obua me se obua wasifie bla wasifie e wadwuma refie na wote ko hwede ne fie o ye ma ye fie na ma hwa ye kama ma hu se na me se fate fie o sparking to kwa na adwo na me pese meka na aye dededa valanda ni emienu mpia o no wa lock me ma wo George na nye utimi lock me ma kwa ni su ya ma de che wa mbie me kwa mama no ama na no for me walo bie mo ntira me ka de metimi achitwa age me ho no wa beto me dase me de be ma be da wo dem efia me kwa han ye wo ba ho wa ba be hu be ma bi wo me fie ho da wo evidence wa hefa evidence a wo wa kira se me ni me ma da na e wa hen na ka de onu be ye ne ka ye ne kwa se ma se ya ka wu ye ana wo efi de wa ye on na me se me nka sa se wo ba da wa ye ne me shi kwa se ka bla kwa ne ye nka asem na won peso beba me yesu mi ntina me ba yo fo sika se wanya sika mimi hu dan ya ye dem na wo ne hie no ana mattress ana wo da so me se me do minim pa se aha na wote minim baby a wo free me se wa na me no betra ma tena ho kakran sa ma wasifie efie no wa henkro lerin school ni side ho new site ho ne wo me mpe fie wo ni fie me free mu ye ni be wo baby da aha se na me ni baby da me sem de mo baby da na nyame adum ti me peble heman obia ni mi ton bidie na mi ton bidie mi ton suo me tinkofo niama me bisa wade o sika wo de ma me hu sika ya nso me manage ni saa because obi adwuma na wo ye enne esi wo ye no wo si wonni me fa wale nchechire me ko mada kuru nkumi o eye oda so pe wade me mpe no wanya broken heart menya broken heart o manya broken heart won kra no enyo no no wi am wo wadinki atumi aka twitwa wo ho osirim se wa fa da chi so still no san ba won nchaima na die ntina na nso jaima no ade a me na me pese nkra no se nkra ni ntina me pese se ono no ye chinchan nti me pese me ba fom kra na ese se na be ya ode nkra na bra fom an no nso o se manawe ya still why waje so nkra na mame Rukaya bra forma na no ye nwe na o san manawe no no obewe no na ni wura fi se ne papa se ye nkoya amamre en ye ni wura fi asa we himanyi na tene wo ye be ma bia anim guase do fa ne kwa otimi gumanim asesa ivi kwa ye mu kwa obeto ama memene me manu adi no odi nya one me nya to ko odi dimatem okay atie for asem no nie na sebe oye be ma oye adwuma e wo magazine wonti asem we ye o gay oso ompe obio Muhammad Yusuf ompe obio
ba saa de we nso pa de atwem adwene me nware oba na oba owo be ma foforo ba na ma na me nya onko a se ko be ma ne eho se bia ye ko ka bibia afa nkwala ne ho me ma ne papa se me nhia no me ma onko a onko se me ni fia ene e onko usa me ho nso kwa me ba ye jai aware na gu kire se me ma papa fo no wan hwe ye obeda da wo yira hwe ni sese ya ebe ma mutie sade we mo fa ntubutrim na mo nhye den so won se wo kan o se enkwala ninti no opese oba fom pa de ma be ma no enti e ho no wo papa se ge ya fa wachi sa tam no no ka twitwa age ne ho so ompe obi o enso sa wo ba enkwala ninti otumi be na wa ye twe na no de na nyure fi se yesese ya amamre bi ansana okura watu abia mo aye twe a ho ne kura nka waku ho enka waku ho emema mo hwe saade we yi o so ye baby father na wo baby mama na unim se baby mama no waware fofora ya munya sebe sansem no ni baby mama no oda na dwene ma feel we dia ma feel ba ku pebi we kura dia me nhyada nkom betwitwi ano what is sad no awe no wotumi penetrate ba ko pe ebe so ga ni dem owokunu enso na ni baby papa eda so we no ti sadie we mema maware ma wo mo wo madada no baby papa fo no mo hwe wo mo ye pa mo hwe wo mo ye ne binye obi wo hokra wo no ne ga na jayo enso se ga ne kwa kopeska age di abren kwada baby papa be ka kire o se mama ni ga nte ba akonwe mama nte ba akonwe wa ma na nte anwe so a wo man kwada ni ska enso oni uni ho sadie we ye mema mo hye ne nso pa na nso ye bema na wo ye bi ajai so oba no wa ware foforo wo mpenti na aja no na ye ni baby mama enti nkwankwa pentenwe wadi nki aguge ye ni mase ge yin so pene ho atete waka se me mafo achi se be ya ne papa nkonka se mi wu amensi mayi asinti ompe wa ware bi o onso ya na wo kopa abe akoye tete saa ne ye no saa ne ye no na wo sori ahomache na wakwa adwuma ma hu se ne asem ne te obekwa adwuma ahomache no enkwada ne nsori eya amome anwene enkwada ne ho enkwada nketo amienu o mama no omo wo mfie sensai mommy ne benya 7 years if I guess na keto an so benya 6 years me enti 7 years any 6 years enkwada ono mo an be sori adware akọ enti odi emfa ne se eye omo pon ombe ko omo soa ne ho omo wi omo se kwa akoda wo dem wo be free mazi adwuma ma be kwa akodu efie ne nkwada ne odi emfa ne se omo te wo nchen na omo akọ omo da enti wa onkasa nkwada na no sao na we ya asetna papa ya ye kan se ya o te ho no mo a o toto sa ya mpia we de papa akeso okay ma ye hwe frafra ene sesala ware oba de achi ame frafra sesala be bia akowie om communication ankoyi be man nso ano asem no kakra no bram siman miensa me da se ye nchie ye tifo every ye din kan no every ohwa obepe kuratwe papa fisi ohwa na anu ne nsem a wokan ye ahwese yakọ se badintu se dien wa sori na guy ne de ni phone ama obi se ontwa wo mu pictures o se wo video wo mo o se adenti na odi phone akoma obi se wo mfa ntwa obo na se ba bia wa akoma wa wo do de ese otwe ho ebi bro so ese otwe ho kra ebi bro so obo wo pa na wo pe o obi a opese wo twa picture opese wo ba mu no no antimi ntwa because say for say de wo twa umam ye se wo de ma no da wa bra minim se wo ne sa ba ya ne nso na busua atwempra okwaji phone frige ne nsam e ma wo enokra ho asem kra wo betena ka mu kra entokwa ne eyinko a ye nuanum semfu so de manka animu ye ni gimo ho senka mo de akra twen de
Come tampe. Ebitwe. Omo no so sa. Omo dia omo pene so. Omo dia no ya na boy ensam. So omo jai omo yes ade aye mo ensam ma yo mo bio. Because no pa na ya na ma yo boy ensam e de ma wonom. Enti no. No. Na Ray. Osan ye mfom so wo baabi. Wo ka kire wo papa mo se wo fa be ma. Wo so wo pe wo ma. Na wonim se amamre kro no a ye ka se wo fa be ma wo se mujaye no. Sa amamre kro na ma okwan ma won kwada no. Edi wo ka tete wo ha na ha ne so gikire wo kwada no. On se no na be ma ne di gina so a ode ka wo. Se wa na wo ka se wa fa be ma. Ana mo so munim se amamre no se wa anya akwada ne ba wo a enye yie be ma ne sika wudi bi enye yie wonu aduane a oni bi de esi akire de wo obusuafo ne de wo munim o ndesi a wo papa de wo ka kire no de won de oni no se me ba ne se wabo adwaman enu ntina ye wo mo wale a enye yie adwamanbɔ no etete awadem sa adwamanbɔ kro no a mamamre na wugina aso no sa amamre kro no aso etete nkwada aso ne o maame so ntem kwapem se wabo adwaman every se wo bo adwaman ne se munye mu ade a akwada no eba wo nkyɛn a enye yie bio se be ma ne de sika brɛw na de bi to aduane na wo wudi bia wo susu wo bewu se ne amamre no te no eni se nya no kura ade be nti na ozo kokasa aha ana asem no wo no aha ana awura yaka ede akyekyere ne ho a saa bire oyi na no ba bia enye sanko wanka ne saa nke bia kwan bi wo ho bebre amamre no ebetwitwa age no eze ono ade amamre na akyekyere no ena krachi na nya ho honom no odi na ode ka enipa bi ho a wo mo ba fidie so awura we no ya yemehi sentran ho ya yemehi ni se eni bi ba fidie so ya na ye wo mo se wo mo de niema bi behinta ye wo mo de niema bi besie ye afa ya krachi sha ase se wo buru nsam so ne de wo so beka samaro no ka sa asem ya ke di be ya asem ka jataba ne na kasa no enko de be ya asem bisa ni se na wo si amamre no a se nkwala ne ko ne nchen ya obewu no enye no na no ko ye ko we no akotiare o ka so abo adwaman no ne na ada na ko yi sa asem we so ano ba na no betena ha no wo so wo kata so na wo nka ayete se ayi adwira ho ba bi wa hini bi a ko wi wuma bi a dadine no wuma yi ba ha no mo na ye ka o so nda me da bi me na no kro kuzazi hini ana se kuzazi hire me na afa ye frɛ papa ni ane ka sa o Maria afa ye na nim na etwa o aha no betna na so di asem usi a eno ane be pio okay enti sasa ma akoka ye no na ama no aba ne sa na krachi no wontie krachi ne so hu ye mahini se na me ka kire so wo case enti bra na so be kire hu se mi se nka sansem we abetodwa no enka mum ye ni ebenu num ne ehunu kura ewo mu se si a wo ji achinye wo bra ne enka so a wo so wo ma sa me masem no so ekwan aden na ye nuanum bi titiri wo ye nuanum semfo binum wo mu awon mo ya hantan ni akakabensam ni aniadenfo bi sa ya o mazi ya na wo enti wo sra wo master kwan se me ba no ma me de me Otec se nkwada ni enti nipa no be hwese o ma na no kwa ya kakura sra opani no se o ma wo kwan na bra wo te wonom se o ma wo de waje nkwan wa wonum kasa kura te se nkwada no wo ankasa kura wunya time hwe wo mo wo kasa mu because be kwa adwuma wo beba na die nti na wo ha wo ho sa wa bra san kwada yi wo ho a na no wo kan bibi se sa kwada ya wura yi nkwada no a wo do mbe kosiri mo o latalai enye ye nim ha ye wo mo sirem kwada sa wo ma ba na wo ye meji obi wo ha ma na wo sa fa ne ko esirem sa kwada enfiensi ya ko kan enfie so wo do mko no mka na enfie so wa meme bla mo hwe mo na ntwe so so mo di wo ma chiko obi omo nko bi na ntwe bebe omo do mo kwa mo wa o na so mo betima ko da bi omo nko bi o ti se bia me mre na me bla ma na omo ko nyan no nyan de ya no mo ko bi akwajo omo na ono me kwa se de no ma sha ase me ba so mo ye no mo sua na kakra mo firi nyan no mo ko na ntwe ono mpeso de nkwa wo hian kora de sa wo sa de omo ko siri ma na da bi o ye ntoma o tie yimi asem wo ya no wo hia nkwala ne sa wo pesa wo sa de omo ko siri mu da bi bebre am obi akolo ya ho akwaje letter abere ye wa
Afi ye sire mu esu ye na papa na ye den kwara na koja de wadwa na frifie. No afred he be fa wo ma wo na wo ma no di. Posika tuka hwi abesi fie ha. Edi wo be fa wo ma do wo ko. Na wo den kwara na so akosie. Na papa no mu firi ha akosire mu ko ye na esu. O se so mbejo ma. Ti manye wadwen se wo ba prea penkwada se wo de wo mo ko isirem eno de ene emaye nyai so enya saa nso de a ene so o se oma amamre wo ho de ene nso emra wo ho ye de mra no beti na mra ne ba no wo kogina mu aka se wo ne jai ye no kura no a wo ka saa no wa hwe mu akoma wa hwe be sei kasa wa hwe be sei ko ba ye no ba ko pe abone wa na no fiada kura wo so ko ho ya enka wo kofa wo madan kwa wanyo wo ko ya no oni wa wo twa no oni fie won da bia no kwa ro mo bo mi plan mi o mechi o mo bo mi plan me onua boy no onua boy bi wo ho o mo tu hye me so bo mi plan me ja kwa ave na mami da se na ye ntia yati efo nyina na me tia ye na no mo sirim frafrafo na mo sirim ni ayifo nyina na o mamwa mpanifo na mo sirim no mamwa hwe ye fa ne se na nka ba ya na etwa ntro se wa fa ni kunati a ehwo no mi minim se ehwo no se wo fa kunati ni kon de be hwemu no se no crow se enye no crow wo se kamu esa hwemu no wo se be ma ne kasa nipa 7 tio 7 wo kura ya wo se 7 no se 7 a ontimi na udam ontimi no do ni ma wuni enkola ni timi mama ama ne nchen ba wo 7 no wo ba bewe no obo me ba ezu obi anim de enya hwe hai 7 na chinu eno kra nka wo be wu nka wo be ma no be wu na unim se me kra bo manafo ne obo na se me kowe obo ge na obo nim na me na obo didia ida se mi ba ko be wu won se me ka be hwe nim ida se ba ko be wu me ko me no ma tena sa ntere ga isiremfo no ma mwa abaya wi me papa me pese me kwa ware biem ma fa me kunati ade je fo kunati ene o tene ba ko hwem mu wie na se yampa na mo ya mamere no se nyampa na za ba yetwa nturo na wotwa na mo tunufu na mo de bo ja wo mo saa sa wo mra be ma ibe wo se nkura no ge wa fa me ma 7 na chi no wa ba wi abaye yi be ma ndaso nam ho onwui nti da mi se enya no kora no nkura so ko di ni ho se fa mo bra se me fa mo ma enkwada de so ma mi tumi ko fa wo no mo no masi enkwada ne tia ase o ti nkura ne ti o mo so a o mo so na yo papa omo so na yo maame papa beba no na nkola na da o se mi ka story bi tro akola bi ni papa so ohu ni papa o da bia ohu no se dada ade nche de bia mi hu mi ni hu ni nkomo no se adwuma ni tie o no se adwuma na ya bo so mi omu tie aka sen o se 3000 nti papa no ma akola ska se on school na akola ni sevi akola ni ya 3000 no se dada 3000 we bo so mu we nkwaduma enimi mfa ni nkomo enimi mfa ni sa bo so mu we die ma tia wo ka nti enimi mfa ni nkomo na re hosa wo nti ankora ni se o mbanyini na o mu papa kora mfa wonya hwe ko beba na mada so ankora o mu ko school so mu ye homework so manye no bra na yan ka asem ni so a wotima zi ha ya se o ma we won dana we won franya me o se frafrafo no most ni o ka sori eni ti na no betena se na ye ko to akora ni din wa so ndem so na ye ko to akora ni din wa so ndem most ni nkwa enfrenya me mo kwa sori nti we ko obenya Joseph John Peter saa wo mu cha we no ope boy no up to date what aso pen si see what aso pen ya ni na o twa to so si ade o se ate na me say hey o per na ko ba no adia na ma ye chinu ye fa se nche enkura ni ntia o bre ne ho asese be ya o be ma ne nkwala na be se na ma ye chinu ye fa se nche na ma wu chinu o fa o se kasa me ka bia ma wo se on pe boy no mu ko semba na no de ya oba bewe o pa se ma asem no ngro fam kakra bi o san ko agbo ne be san awe no na ko ba wo ye wunya ni afi hwe ne ba ne 6 years 7 years difference say be ma ne bo ne ho no abe asibe oba ne ho no abe asibe so ukunu na ukunu de wo me ukunu nti na wo ne ku a eni ni o na no ko mo sa ko sibamo ba boy ne ba wa san ba bewe o pe kura twen ena ne ko so nya se de o ye ne ono obejai nti debi obeya ma okuma atenkwa na obeye ese go ese open dia anya abotere de obeti bia ye na nkatena ho na fa wa de esa nya me ka kire be ma no na woni wa nko bisa
akokra no adwafo yo kunu no onko bisa no o de letter nam ha o share obo wo se bakunie obo se je o ze benye die wo ni se o wie afi tu ba ko pe no anu ana de ni ba so enti yesre no amamra ho die na so mra wo ho enti wo man ohun kwan afa so a asomdwe beba nka oba ya nka bibia to atwa okay enti wa amade a Asem Beba Dabi ne beto na sa Asem Beba Dabi ne to a ebekere anamone a esese yitu awura sese ya futu a me de be ma wo ne se wo mpanu biewu a e ma ne nwe obiewu wate eno ye baako mienu enkwada no eye wo ne ni mienu ma enye ne sister dia ena enye ni nua bi dia Asem Beba yanim abrantie bi a ose abaya no na otonpito ewo ebu akwa mpotemo ha baabi ya krache ne bai se ge na ankasa de wawu na wanye ge ne ho ade one ge ne wo mamu mienu ge ne maami ahye dateta fa nkwala ande wam kosirim maami ne yese wo ma Asante mamu abio na baabi a wo mokono maami na akura ni phone na arwe miwa enkwada ne nso ewo ne maami ho enti meje phone no enam se awura be ma no a wono wa wo mienu ewo abusua ni mu ma wo maami sebe wa hunu nyansa afa nkwada na free kumase hade wo bu kosire mu no be ma ne ya hyawo no ogina so wo twempna no ogina so enti wo se be ma nye wo ho ade ena be ma ne nso afa wa sa be ma na wa fa wo no ono nso ye den pe de wo analysis a wo ye no ogina so munti na duabom pa no se be ma ikase wa frɛ na hye wo be ma okobodua die na abeye afi wo no anu mu ato ohun se baabi a wo ka kono wo de akoduru bunu saa de we ni pa nhye ne nso wan hye ne nso a emmoa amamre wo ho bade mra wo ho amamre wo ho bade mra wo ho ebi na adwo afodwo de ye ya krata free Kumasi ha street ni ko srim afedi etu police car koya papa wono na agi ata na ni ase se wo gini nua mema ma kenten so de oso wo ye bema no on free Kumasi ha en free Otec ha mre srem wo na nkobehu ade afa police car be park oni fia wa to wirem eye sabia ube to wirem eye se ye bia enti owura onsemo a wo kane mema semo a wo ye de nka fa to nkyɛn na mumumienu ntam nkwada yenhwe hunu kwane asomdwe be fa so ebeba enka nkwada ma ya akora de enye wo be ma na sese otete nkwada ma ya owo maame ne ho na wo waboa maame na ma na hwe nkwada no na o ka se o me fa nkwada no nko o be fa o ma me metaku ana me sempoa ensi eno nso oboa eno nso nya yie enti wo de se sei no aye na yate yensu ye ni manamone a yebetu ena ye yawada Dr. Hepa Plus akwaba ya nana opanyini na umpobu nyankopon adom ahoden wo ho papa ya de nyankopon ya se ena so ye yawada yes da papa edru yawada se yin so dia ni oma wom yes ena yawei Hepa Plus Pavi Plus moso no ene doctor obemma ye bia no no yes yes enti ene tu ye ngidie mpapa medase na menchia etifo ni woni ehwe e monitor program no sure e wo social media sure nana Hepa Plus Pavi ena Plasmos nana ne bo ne nsesan da bida miensa ni nyina na ye 60 Ghana cedis no Hepa Plus Pavi ena Plasmos good ena se ya mana ye simple say ninsu e wo ho ena ne tupaye nso ewo ho enti uti Oteka sabre ya no mama esta se time nkoi ena bibia so nyanka echi de obetumi aya ne se drugstore bie ben wo bibie ton aduru bia no
okwa wo se o pe hepa plus ne miensa ni nyina bianom miensa ne enum bom na we na eyeyen dudu nipadua ne dudu a meka ne se anka wantumi kura no bosumi ni nyina no nya hepa plus baako pavi baako plasmos baako kire se o chewa wo nipadua no 60 Ghana cedis bosumi bia na yenu ma ni bi ye ma ne ye fe okay ebeka be na otwe mienu ana na otwe baako ema sebe wabuni nsa na wakai se bosumi me nomo hepa plus pavi plasmos wow na wakonom eboa ma ne well being ni gina yi na de nyina so adi aboa no ewie ni yi so aka ho bia yo obema ana wumfie no kwani mo de sabi o mbusa de obetumi ne se ye hyebosome na se a first week second week ni mo aka se menya hepa plus anoma na hepa plus na ye kan so ye ne miensa ne ye ka hepa plus pavi plasmos me de me personal lines e chew ebia na opesu bisa me doc me ba no obetumi anum bia na no benom ne sei doc me nua bi stroke diabetes ulcer me ankasa makoma yare doc me masem sabi infections doc me yafunu mu aya na samfro me ti na edwa me dware wi me ti me ho sadia wo hawo ne tie no frɛ na bi sasɛ mo abɛn na sɛ me well being ni gina yi a metumi enya afri enuo nim good enuo no available baby sure enti baby a wo pese wo nya binum bia no wo kɔ drugstore ho a wo benya sure na pese wo frɛ me a 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 me ho kwan se me tudin sure na o se me ma o de note ba ko 200 cedis wow na de nti o de ama se me mfa ma oni nyina ne se emre bi me ne wo ye interview wa ha na me mention se na obi stroke tete sasokra 2.5 years oh and o decide say ne munkoto bi mra na me nso me no monkanura me no hwade o say ne onu atumi dware oh onu atumi etete kuku ni adeduane di oh na enan na wa mene ni nti en wa ma o say kusuade so onu atumi amene metaphoric kusuade a sure and you dey so many kusua pa nkasa powerful ti me fa sa 200 cedis ma wow na onso de kusua bia o sabe so me fa mene but say your yeah. Doctor oni a stroke no due ya de wato form no o madanse e bapa yes o madanse last time na Dr. Cash enso share yeah obi dia o dia o madanse e bapa yeah eduro no boa ni pe na pro na chie bom kra na ontumi nya hwe oh but ne onu atumi kobi efa de wo mu bia na asade bi otumi fa ye de so de sure obi se sebi na aduane nam ne minimum kro nti atenka ne ho entwino yes ene o didi na nsuo nsi ho kra enye yi what ya say so o hwie nsuo guso a ne se o hwie nsuo guto ne so obi nso se na ne hawo nyina ne se sabi infections nti ayo wa no bibia kerosene odi wohurum ade ni se kwa hemfi ho na odi ko enso ene onyusu chemical bia obi se sabi no de or describe when I explain the yari no crowd must say now dream sabi hano and the hano fi say labs and say onyari scan chese or how be any ho and so no answer so yari hepa plus pavi plasmos inti adanse na edodo sure me personal lines are bet to me afre na me ni wadim komo 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13
898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say no ne Hepa Plus Pavi ena plasmos na kosuamene ho asemo ana wo kan na no ena ye namwa eja kwa me de wonim ba bia ya wujame enti wujame ho no ena mpanyimfo omani afi kakra ba ku hye ena waje ne space ena waje ne club tea ena ba ko nso ahye long sleeve enti enkoma no wonu mu die no utumi use de waye ne ho akokora brante no na nuoma bi nkoyie onu mu di mema nkomo na uhu se akora ne ho kire no ena mi wura me ka anim na mbiem na meyi to paye ne miensa ne nyina bi ena nse wada me buru enye nkomuhwa na meye but eduro we ye ne ye enti gemiensa we nyina bi na ho so kosohwe osio mi wura ene e fa no mama me ena me twere o me noma ena mde ma no ukura da ye nura yi me wo hwa na me hu se me phone na ringe eye na no duwa da ya sam na me kan yo ukura da ye nura ena me hu se me phone na ringe enti me peke ye no ena o sempa cho nipa sumasini na am se ai we dia wada me buru sa wonya hwe a maba ahimfie nka wonsia me na am se na ahimfie die ba ha be ye de o so de brane ni nkobo bi na minimo doctor say wo yo hene kese say wo yo hene kese wo ye krobi so hene kese ya wo di mu pa wa santimamu o se hwe dano ma na me ho adi ho ye kwa ho na mini ni pasumesi doctor na am say hey paprasi wo de me kwachiri pa o and o hwe nanu nansa bi pe ya wono ma aduro no ade a papa ne kasa ya ma no simple so well being encha meji asase wo ho na so well being ni ya no ntina me dia ba be ka ho se Ghana o de abusumi ni nyina wantumi no Hepa Plus bomodin 60 cedis ba ko pavi ba ko plus en fa wi de anim ntina ma untumi nto yes yenche ni en fa mo asafo no okay we kura de numbers no eya for the sake of fairness enti na eya emamebo enti we kura me mo ana mame na homo o de fairness enti 050 522 4944 ena 050 522 5578 ofrefo a wudi kan ye frɛ o say o ka ze free me pacho me ka sefu e chinachim ye frɛ o say e pacho se mi Susana Ansa atimati new site wo ye adwuma bai o to de me ka to pa o ta to me ka to na se nko yenti na eyi die na yema wunti ama wani abre a wo se fra pedie me pacho sampia me so me kwa ho dile me kimi ye bibi e se me ye bia na se me no bi se me ho enko ye kura o hwe Susana Ansa Dr. Daroma wata mechi macho bi ensa ni nya bi bra na beje wate beje hello me pacho unsu ni de se na kasa free he pacho ni di Agnes Atakora me kasa free de kwai Agnes Atakora Asante be kwai right Asante be kwai ni pacho ani wo enrei ah mami ten na enrei abwa ni papa eno na me no mo ni no ye fi akora ni ye bi da ente na madropa de biana no na se mosra mami penye ni mu boyi na me na fawase ane se na de se na try se ni nyamo nyame aboa o nyame wadi mfie se ma me mani nsa ho ni ka tell me 67 na wono mo aya ade na ye ma wo 67 ka tell na malaria ha me pa do da mi sala na mo yamba basa
can me what me person me one in my stick a crack and me how to me to no kakra. If you can me no do we be you give a kakra 1 year. Wow. Beje macha mi ensa ni nyina bi beje wate beje. Me ta cho mo fancy ni ko na make ma si ya na beje. Beje ya de asi ho beje a. Hello me pa cha wudi de say. Hello. Echo hu free radio ne ho na kasa. Ye fra o say o kasa free. Adanso. Me ka pro adanso. Ya fra o say. Akwasi ni mako eduro no de na aya ma o. Oh, aduro de ya kama pa. Aduro de ya kama pa aduro de ya. Be ma wode ne kasa no oka eye kama no na Matias. Kwasi Matias ya beje mi yansa ni nyina bi wate. Yo, Mati. Okay. Hello, what did they say? The cabin that's one on me pa mina beto bi dir ko tie mo Togo ko ma me nuanum. Sanke come and ko tie mo Togo. Wakame. Na wodi ko Togo no dia na Togo for feedback be no om de bre. De dia no so musungu mi so ani. De be na obaba obebre bi. Nti enya me pa ye webushmi nan mo meko ma beto bi akoma omo. Okay. Any braba macha o miensa ka ho o kwa na dia ka ho ko ate. Mate. Okay. Me pa cha ho na gina ha yo wudi de say na ka se free. Ofa de me ka se asafo. Ofa de asafo. Asafo. Do wanu mi da ofa. Eja Krobea wadaro ma. Enu na mabushi afo mu. Me ba ya lu no nya premier. Enu anse ma beto miensa nya da ko ma no. Na woto konso sa ya ne te say mi anso mi da ba ni eno ana menom ya du ba bia di wura ma menya kwai ne de nya me ma do menya kwai wura mu ene wawuram mate bra beje mi ensa ni nyina bi wate beje we ye wa wutwa to ofrefo a wutwa to odi de say na aka se free me de jadma ko na aka se free Oshim. Enu mi ensen wanum bi da ejadum akon. Hey, can see this branding na can see this branding top box. Hey, wanum ache. Manum ache edoni nti wo hemia. Asa brantie. Wow. Thank you me na mpe dwesia. Wow. Manum ache edoni anu ana mti ba bia. Hey. Bia me kwa fa ye extra bia no ye bia e kama. Wow. Ki he papa ne die. Ba kuna enra no mo ka minim se mo aka mo ate dia ai amanfo ho doctor ete me dia no nso ma no na ode tutu hepa plus pavine plus mo ya wade bia na so fo die no what ya say eba you know and no new production ni mo anyway who say jataba so nsuo no no pepe and there on the nsuo no de onfani agro ene de onyame nhira mo na mesre obi a wuti Otec se odie se wo yare o se wo nyare o ye nuane a ye die ne ne ma eku ye mu odie me pa wa chew se hepa plus pavi plus mos busumi bia no bi odie no mame fa ne se wo no ma na Krobea ne Dr. Eben na ode ye ne saa ne yenhwe obon se sai na nipadua no na wo boa no me de me personal lines ma fama ye mesra enye no na me de che enuro no nti ofra e bia dog me ha ne ha me eduro no be boa me na menya bia to he we ye me personal lines from ye ni hepa plus pavi plus mos honkomo me numbers ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 8 zadaseni ma well-being ni hu hiao
na de aka nyinaa nso yɛ mfasodeɛ de ma wo wada me buru ma afidie na hade tiwi meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomudin hu hia me yie esne bibia Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chram. Oh, na edi be pa na me sie wo. What the baby see me da? Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aya bushia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University no your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Kubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimi, enti wo pesa wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra de, enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho no, obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free say, owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Koho sisi we di opon ko penentem di
deɛ gye wɔn numbers ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve Vimo energy drink. It dey give you them. The body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combine it give you go and vitality. The way that in there do me, come and taste and see. Vimo energy drink. It dey give you them. For your party, for your wedding, everybody, Vimo energy drink. It dey give you them. This advert is FDA approved. adepa nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product foforo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Semikind, se chrome had dear when he had the pahino. Semi mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear, at the Shemai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244-590374 and a 0241-709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account, savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you miss me, Yabosi, I'm the better Dumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekabi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomashi and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omoni Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwan Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Bang Health Center. Chechere, Fijakwa Bre, Omo Bang Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Hanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so moka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local de foreign nyina picture roller boards
video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Ebusia penny. Where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu wan. Owo kumasa safu leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. And 0266 1946 78. Obi mwamie. ICT classes ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enuti ena hu behia ma wo se ubaba bepiem ewo JMC computer classes ye na kache na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation sa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti se cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na baji computer mu nimdia ya Kumasi Abuabo opposite Waterways Friday Anmatrufo so 0538675158 0538675158 Friday na nyambwa ewo computer nimdia entity yemu medase setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, adafo yadamwase. Yakoya yaba ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asem Beba Dabi no wasungusu enewie wutie enewie oh heye live. Na nedai Chief Superintendent Owura Abubakar Sadiq Williams we panyini ewo anti-robbing unit anti-robbery for omo panyini ba konewo Chief a very good afternoon to you Owura Abubakar Sadiq Williams supo ya mwahachi ya commander nyankopon nhyira na onyo kese ewo wanamuntu nyina emu sanso na corporal Samuel opoku mensa onso anti robbery unity wa we see adini na we corporal ya chiao sanso na Rita onso wo unity na emu bia na we anti robbery fo nyina no mrantie ememama ya mama hachi achiamo we onyame wo ho heba afo nso ya mama hachi amo ye mona mo de basa nupa no aba edwaso adofo ne ade hye wo basa herbal ointment ye no de eyenku soronko a se wo ye oba tan na wunya bi na wo de srasra wo ba nokre mesew se eboa kwada ni nyinim masram asabrantos ni ahohye pampers rashes nom ne ade de ade no ebi ntinwu akwada ne ho da na akwada ne body no aye kama soro kama wo ye opanyini na wonso sabe osaye bi ate adura di padua no enti ni padua ni ahoto kakaje ha wonsa no na amowere honam kanka wo so wura na yesi yehwene eduoma bi abobo wo de pe basa herbal ointment ni bi na use ne beye ni nyina de amawo ye wo basa herbal capsules don so sawo ye oba na be ma na yefunu yade bi tete wo onua sa yefunu yade downsway wa ye nura ya ne nkwa wedo ni basa herbal capsules afi wo ye oba wo won sebuo mu hawo ana oba be ma wakoti nemu yade bi na wako enko doctor ka kire o cholesterol wo soro infections bi hawo ana sebe udu sinie ni mu a 2 minutes pe na abo be ma enya depa pe basa herbal capsules no bi oba momemene wate na beboa ma asumdwe nso abefie oba KNG herbal misi herbal dan herbal PF have made pharmacy Freddy Mens eni ba bi eto nwo bia no a
basa no pay ubenya bi Fred Dr. Basa ne number 0244 267725 we Osipes Enterprise ye wo Kumasi Kejetia Dubai market ni inside ye wo Kejetia Dubai police station nchen pe hwa na Osipes Enterprise ye di adwuma na anuanom ahaisa oba ubenya quality goods enuoma ye papa ya ne bo no eda form anuanom ye ton perfumes slippers ne mema de ene wutie mi se wo perfumes ye kama o pe brand bi te se Assad Polo Club de Nuit Metlot any other perfume brands wa wo dia we use no be kachre ye ne ma wo ne papa wate ya heya ne ane ye hye kru kra kofa ne oma ne ba enti ye papa ni nyina achi no ebo ne da form se wo pe slippers Adidas o pe Nike o pe Gucci o pe Hermes Versace any other brands mane meme momra ne ya hei ye ne oma ye ton no ye se tuton ene ye ton nkronkonso enti bra ye nchen na ebo ne ye number ye 0249 23 8370 and 050 252 0634 and the Voltage Real Limited Kumasi Krobea ye mu an ye di adwuma ahodo da ban ene ye main office ne wo na anuanom ne adofo amutie me se oba Voltage Real Limited ahei ye ni tu super Ghana memu de baabi a wo bia baabi a wutie mi bia ade a wo hia ye nsupa nko ade men nkɔ frɛ nkwanchenfo ni bi mo me hawo ya ma Voltage Real Limited for ye mrem omu nanim nsuo tu de enti ada ne da me kanfo wonom de ma wo a wutie me ene se onom wa animdifo a etu nsuo no eno ye baako onom san wo mfidi a wodi tu nsuo no enti wutie mi a wutie mi se fidie ne kura na wonso wu pe bi ato a be ka kire Voltage Real for na ye nkra bi ne ye mehyehyɛ ne kama emfama wo se wa man kwanchenfo e bi abetu nsuo nso ama wo na da bia problems nko a ne de ma wo a frɛ Voltage Real for ne ye metu ne papa mesiesie de kama emfama wo ye yemfa ho se ho ya anwem aboom atechemmipom ana se ne hotie bia no ye bewura sase na se na ye dwabo mu atwe nsupa ne ye de ama wo ye number ye 0244 299520 and 0266 43 2210 and the traditional Dr. Dawood ono ni panyinipa wada Dawood Herbal Hospital ano anuanom ne adofo amutie mi Dawood Herbal Hospital osi dua ma yaresa onua akwanya no aba ma wo se enawie yi oni traditional Dr. Dawood behia na woni papa ne bompuni mpu anokre ma mense wo se yade biara woni padua ne namuo no ebe firi hwafi ama woni padua no enya ne ho ye kan enam papa yi nsa so ena Dawood ointment ene Dawood 360 capsules no aba anuanom Dawood ointment ni 360 capsules yi se ne eboa nipa nyasem ketwa mema mo ye adwumaden mo bekwa aba na nipadua ni mu ye mo ya mo mpe Dawood ne topa ye ni bi na mo memene na mo mfa ni nku ni ntwitwi sa ya wo nipadua no namu nyina ne bekọ na awie me ne wo ka sei akwanya no aba ma wo de yesisi yade wapone waposo nyina ya wo ya sebe wo bekọ aba nipadua ni mu ya wo ya wo je ho a wo nye se wunya Dawood 360 capsules no bi na wo memene na wo de yesisi yade a be me wunim se osisi yade enti na amo aye mre wo mpem unzezeze wuntumi nkokwa aso yie obi beje oge oyire no obi ne bekọ ye osisi ni ho adwuma na se sisie no eye adwuma yi a emfaso e wo ho nyina ne beba Dawood 360 capsules no bi na memene minu aba be me banje na adwuma din ma bre isisi kra ya me ya wan hwe yo be sore dia konchen ho ne dia Asem Beba enti Dawood 360 capsules na memene na fa ne ointment ni bi twitwi sa ya wo di padua ne namu sisie mu de wapone waposo ya wo a wotie bia ne bekọ esan ma wo danso kama na won hwe ba bi eto no bi anso kwa obenya bi o Dr. Dawood ne number ni 0244 886437 and 020 168 1717 we grow fine herbal tonic eno so ya duro mu aduro ya digital herbal center for
and the grow fine herbal tonic aba edro we ye natural cocoa ankasa ne de aye enti onipa da sani a wutie me na wunya grow fine herbal tonic bi na so no mo a eno ano no onante kakra na wabre onipa da sani wanumu ato untumi ni di wonsa ne onan etumi ye otitiriti du anadwo a wuntumi nna eye ni na onipa dua mu nyina ye omrebremre sa wo ye oba na wutie me na wie na wonso wonsabuo mu ye obi de ba ni tum obi de makro obi de twa enso onu ni monoposo obi nso de ba na yase ye ne obi de ba babro so mroso onye pe grow fine herbal tonic ebema wa grow fine ena we grow fine ointment nso wo ho se sisi yade kotodwe ya wo ya ntimu twetwen waposo wunni ho ahoto enam ya wunti pe grow fine herbal ointment ni bi na yusu na wuyusu a watiasi oba PFA pharmacy e Watafu New Road Misty Herbal Colinac Herbal oba Dani Herbal ni Apidank onu nyina wumrum uko Costa Pharmacy wo Pampa so keyetia ho Asafo Pole ho Habme Pharmacy ho ena oba Edu Park Pharmacy wa Tonzu Tenata to so full line Smart Herbal wo boase baby eton no bia na aka se opi grow fine no pay bia ubenya bi ye number die bibidie na wonte ase afre 0244 596532 0244 596532 unya fresa homa we ya grow 5 for ye no be kasa and awurade fie Herbal Center Dr. Mankwada no se wo be kuma se kronumbo sie Red Park ha e hona Dr. Mankwawo na papa we ose owo aduro soronko a eye tiremu adwuma se wo ye obi a wuti yade e ka ne ho na fie gya adumu a bre awurade fie Herbal Center hey na so be wura anuanom ubenyu ahoto wo ye oba wo ye bema wutie mi nam yade watibi wa wani tua se watriti a enko bewura awurade fie Herbal Center ha wate papa ne be ye waduru wa wo de ye twere yade emoja broso asikyire yade stroke yade de wato form koko na ha wa na nipadua mu yawo wankasa wa ye mrempem ana wonsabuo mu na enye awurade fie Herbal Center wo de fa wade so ano fa be wura fie ha aha ye dunsini kase obehyew amwanya home Kronumbo sie Red Park enewo doctor number ye 0241 09 3915 afi 0549 206633 we are simple platform accessories yankupo nshira mo pa no anya mo kese wate na we se wo be kumase ha kejetia enkane ba bia na hoye torret dada ne ho no ho simple plus aso ba ko ho ena se wo ba kejetia Dubai na wugina getu Dubai getu animu a ni opposite adeshman ho na brosane ni kejetia Dubai no eye nhwe animu no frobla first floor honso simple plus aso ba ko ho na simple plus hey anuanom ne adofo se wo ba ha ye woni pawo ye enne power ha ni senti ne se wo pe phone charges a eye papa onye choose simple plus de no wate ye wo iPhone de Samsung Android phone bia we use bia no ye wo ne charger simple plus charger no eno na ye papa ye wo power banks ye wo batteries ye wo hands free earpiece bluetooth earpiece na bluetooth any headset simple plus de no na ye wo pe phone covers iPod ni protectors a onye ehwe ba bia bra ye nchen ya ye nioma ne yetuton ye nioma no ye tone nkronko edididwuma freyen wo 0244 59 0374 ena 0241 709636 unya fresa homa we ya one simple plus for be kasa ni mu animu ya na dia wonti ase bia no wono bekire mu nso na ode ama oba de achame asem yi ehia me pa sebe se oye sofo a o prepare anidie e di free on sore ma ho enti se wo de unie anidie e de ma obi a ono wa anidie ma wo a sebe na minim sofo kra oyo kire se Yesu Kristo ba asasi so kra no obesom nipa sanete nye nipa na besom no yesori a yesi yesum nyankopon kwa be na wo minu mienu why na sum nyankopon
ya wie kura na ya ni dia gigiska na ya de koma na onu mom na esom yen enti se ya ni gigiska na ya di ye ni die wie no ni aka se ya di amanyame nyame ahwewo pan a wafa so a wode ahwewo no won na esom yen enti die wonu we hia ne se ye beyi na ye na ya dana se na sabe nipa de ni die ba ma na wonzo fa ni die ma nipa minim nyame kora wo bompa ye na de frɛ no okay wura ya wote wonche me kai no ma mi ani eden na ni de eden pa eno so no de bo asofo sasa ni eden na nka ba ye oba ho ade sika ye benya obeka kire osa bi emfa nkwaje prot ampedi ampa wo de akwaje prot wawie wahunu se won de sebe ye waren de piska de ye ajapade na ye ne ntena ye de wateti obi ba wote wo ye de waye nanka kura wewure watini baabi ya wonye na dwen se nko obeti ato odomu o ena akodaada no wo sofo wakodaada obi ba bonsem bom paye me da bia meka na mo ema na anso ya na mudue bo ema mudue bo kise mo ante papa wei ya wa ya de ha minimaza sofo baako na wo ka na num asem kire me unim wo mo trick ya wo mo fa ne se wo start ya omo pe ema omo kasa na yate wo magum na sa ma na idi adanse oh sofu bia ba ha yo wo be kosesi a bonsembo mpaye iba sao entie bi ena wura yi ko ya odi akoshia no oba osima ba akopɛ de na ode ba akra ye chanche ye tiefo bi ni ahwefo akra ye tia wa ye hanum na awura ba na ni ho hancho adan nyamidin yes anioma na ne ba bi ntiapo ndi we na eja opɛ ba bi a ebebɔ mpa ya ma na ho atɔ no okɔ park so mpa bobi ekohia owura bi a oye odifo nti wane ne bɔbɔ mpa ye afi wi ase no wane ne kofi na okɔse ne pɛ sɛ ɔbɛwa no na waboa no ama ne ba no ho atɔ no ne ba ne de ne ho antɔ no wafrim na nso so ene na mu no an waka se da bi afi de ohwe a nyankopon aka kire ne sa awura we na se wawa no na adwuma no ebekɔ so ndi wode pɛ ne to na asotrum ama ɔwa no na awura nso kire se wode ebra papa afiri mu wode ni gya santini bi ndi ebra a ɔmo bɛyɛ ne ho ade no kra no ɔmo kɔyɛ no asante ama mrem ede ma abusua no de bro mu wie ne sika kakra ɔmo nya ayere no wɔ se waka kire be ma ne se da bi yɛmfa nkɔtɔ prod free se abusua fie na ayɛ kansere no na kansere no woyɛ no abusua fie a enye na omukɔtɔye na omhe ase bobɔ apata kakra fie de ayɛ asa ayɛ fie na omo ɛwɔ emamu maako munya asɛi miensa afei wo sori a wode masem wo anu akɔfa ka ba ensem bebre ama okɔka kora anu a na sofo elboro no enko wiase no a wapam no sɛ onwa ne biu ne tie watwam ne nkwada no so a wasesa nkwala no de wo mkɔ so womfa nkwada no ema no akora wei na awura dimrika de beda yɛ sɛ da bi yɛmoa no na sɛ emraje ne ma ne yeyi a wonye ne mama no na bra wono so ne na bre no ne bre so mfifire no so ne kyɛfa omfa ma na akora wei na mekai sɛ awura yi wode ba yɛ nimu aba ya abodi Pacho me de ata de me de Lisbeth ata Lisbeth ni din kura ni wure ya fio na de we de nkwala broken heart na se o dwenjene ho aha hweyo o di adwenjena wan hweye be hawo mate de papa ya kan de o hia no onfa o chefa o ne bre ye ma o onfa o mama o ba ma na se friend say odifo Daniel anyim jataba ne odifo Daniel anyim no e kasai yeso owusunyan ta no so omientie de kakra cha ye friend say ofanyini ewiase abroba ye bo no obia bobra wo boma ne yere ele ne ma so what ma say me too me nyine no na me ne wasra ye bobra kama ye nyam ye duma ofanyini abaye obi ye duma so ye no obi tu wudri ko ka obi security fan ko kira wo yere so obi abeka na atro ko ni di for me bo me yampa bo obi abeka na hi tasama na brabo mu sama kira me wo free war ma bo me yara ma ne enya duma sa
So what you say, but me no. So we ba me channel be medin komana say. Ye friend say wan tibia me mprano no. Obi fra me phone so a me mprano no. Wo mpra no guase bebri. Ene dia fa no say me no wo ma. Eti say e da ti say o say ti say o ma yo won dia wi. E da yo won say won ma say won wale bio. Wo de me say ko me papa ko ma nu say. Wo wale bio. Ti papa ko me bu furu kakra say papa. E wo nyam papa ro wo de dim papa de. Papa say ka oba ne me a. Na ka me yiri dey say ba say on wale ni bio wa. Nka be di ka fra me phone so. Ana say ka ba to sa fra me bi ta me say. Say na wo yiri e dey. Edi aba menni ana asa menye na manum kasa no ama wa dey ama waje ana asa wonya dey wonye to waje nsana me ma meje nsa bia ko me yele no nkra na wo ye ntawo no susa etini me nyima de se be preso ama nkra na bra ba ye basa ana me kasa akyere papa no eti wa tina mo wa aye bi ba ye Krobea ko ye fra wo do ma se me ko ana ye fra ne say me ma 100 cedi sefa no aduane na me yi 20 cedi so ma kwa so fa nkoto mu no mo bi wo ye to fa nkoto bi ni e ta me free wa me ko ya so continue ji so fo ba ko so aso no wo ye ntewo no wo ko ya continue ji so fo no na na yere ana ma ba ko ka ho e fa ni Dabi o so mo to o ba ya so fo so je mi kura ye o tu kwa kura po wo ko twempra o ko kura no nkura ko wa mami sika me mano e mi ya panyi ho na me kwaje wan siri de to gane mani di ye na so for so di ho ya pati bi feel ayen ba so for ba odivo wo so yira bobo wani so ama baba be ka bibia ma na twa wo so wa ga bibia ma naka na de ntina wo kwa na so fo ente sada na se ka na yira na kura na ya me bone a nkan kura no so di kura no so bone bai ana mo di ya bai o mo di ya me so na so for this one was to go ma with this guy na so fo me ka bibia se me kwa man hendensi o to obua eti ye menene so fo me yesu akwantima na wo ba u pie o na so fo se ma me pa cho bra and no be ka se mbi kire me na asama be ka kire no entiri me tiri me because papa iti wa bobo na ni so o so waja bibia ma naka nyan so ro o se wa ma usika na se asama na o ka so je be ma naka no o nya bibia ma na nya dai enkai o ni so fo ma min chie na so fo se Dabi entire bu bai etisa na entisa na wa se bi oka o ti so mo mi chon papa the king na mani wunu sa kan de nyame nyina ya o ya so wunu sa abaye ko wura de ro de sare niama nyina o de sare niama o yi de niama no ba tabo ntre wo o yi na ba tabo so furu wo bi makwa ba ke fa na bo ado nyina wo o yi de niama nyina de ko to mu jena ro yi de niama nyina ade ko aga ya ka sam na tra so sa e ba atan de to 7 times o yi ne busa ta maame o so kru no ye ma asem ukru na kwada baabi a wonim da o se Dabi no so ukru ye woni fa na ni ha no ukru no wo ko hwan e fa sa he fa no so se o go koda ye wo so mo fra mi wo o mo fra ni wo phone so afedi ono ani papa bi ba ye no ho ade ma no afedi papa ne se o hina ne ka kire o hina ne ka kire na me yire ne se maame asam na wo ka no adina so bi ani because wa wo se be ma no ko baabi a won ko baabi a e fa ne se o ko bi ono ne ko na phone so nko ade a phone so de yitimi twempra ma ne nyedai enye ye asam no be de ani ati so obi na no ka kire o hene ne se so bo for so ma ne ba ware na se o be poison no papa eti ma me wonu se ya tira film ben fi be miensa ya ka tam na nye ye but poison na bom dia so am poison mi a awe ko fa papa nyedai amma papa yini eti sa ja pade na o ka no se ka ba se ka ya ja pade a mi mom na ka mesi unu ko so nyi ma ja pade because of say na ka ba bi so be wale me na wo no da me ama mi ti ka ko ya no wade afei ba yɛ no wadi awie a afei ɔte sɛ ne nneɛma afiri me fie sɛ ɔnwale me bio anyemfo no nyinaa yɛ madansefoɔ mo mu di asɛm no nyinaa ate hɔ ɛti sɛ kɛka sɛ ka yɛnyɛ agyapadeɛ mfiri obi nkyɛn deɛ a ɛna nana ɛne deɛ ɛnyɛ ka ɔbaa ne mmom ɛna kɔ sɛ ɔsum me but because meme na nka meka sɛ magyaa no na meyiri me nyina matuguiɛ a nka Ghana mmara bɛka sɛ ka mensum no but meme obi a wosi sɛ wo nneɛma nyina nipa wɔ hɔ wodi me akɔ me kura mpo no meyɛ madwene sɛ me deɛ ɔbaa no wabrɛ eti me kabema ne dan ne yɛ dai kabema yi bi deɛ ayɛ dai agya ma no ɔpanyini na nimkɛseɛ bɛyɛ wedi gumi no eti me wuru sɛ me woni me ho adwen papa nti baabi ɔde me bɛkɔ biaa ɔfa me nkɔ ne fia me de ma no because me kura mpo na
abetinya ko siw no court fair na ko bi be wale me ana o ka say o ye good se me ya no wade abanya pa me ne ko fie ko ye se de hye fata bia ma ye de to so mi no se nkura asem eba awale da ya ne ba ye ni ti no nkura ko school fees board ne ono awani ba ko school fees 23 million nkura ne no it is nkura ne no time bia say 46 million mitia ono oni omode ofuja wa den odisa nkura do ebiri di wachi ko ye no omoma mu homework ya oba ma me no ko school to onim o ti mi kira wo mo ti bia ti tafo no me so na me number wo mo ho ti bi da mo complain say ya di homework man nkura na nkura na ba mo nye ma ta cho mo say fa info do mo ti wo omo ni mi nchai nti no nyina mi ni mo wo hwe na complain ata kwa no na fe na o ti ko form no mo mi ya ba di sa school mo so boarding wo omo mi onu omo ko school mo no mi ko bo kare ke ko be 150 million ene ho ne ma ta school fees ni ade na me ya me de nkura ko to boarding December yi na oba ya na ka kire me say o be sa nkura be di ho bronya ati mame nkura ne de me ni wo mo mfiri wo nsamo na mo no sa de teacher for the complain ni ti no se nkura no wo school omo ma kwai nkura no mo ba wo ntan abedi akwama ye bi school wo je omo kwai omo ba school ya ma abre bia no ta aka problem bia ni yatem aka problem ne ka problem be da ba yatem because we na wo nkura no enti nkura no wo ntan ye bi school omo kwa boarding ye ma kwai a okofa wo ma after me time ko bra me ya ma dilo na me ma me na me no kan sa na fi o na de nkura no ko ye bi school General money be school be sin na nkura ko school opa na main system ya wo mi so ba ko school abraba bay and wo ba bebo so ba ko school system ya wo mu ya opa ni de wa wini mo ya kwanne na nkura mi abaya panyi no kwa 9 years so acha 10 11 12 years na ya je ebo no fo no wo be fan kwaro wo ko mi se bia do mu so kwa iye wo do mu kwa iye ya de aba so wo de wo ko ka kro so kwa ko bia ta kwa mi dan bi emu nko ko he dan bi pa mi o me ma bo bra si mi fie no ko he ata kwa mi dan bi pa o awurade okay sofo no odifo Daniel Anyim ono na edaho yi asase we na amokwaje ye no enti ahyase no bere ayi na amobubo sisu ni enti we yase na na mo ya asore ahai ena onum benya sika kakra no ena mbebubu ni ye ni sei sese yesi na dan ese ni we no masine dan ye na asole dan kesi maye we na asore dan kesi eni fie ni nyina ye fitwehia mo ware ne nso eno nso nie fato so mame bra o mo ware no enie enti fa picture no manenye photo no enti wo na wo hoi me pachan wo ni obey pachan me ena sesi a waye sei pachan ei minie unie ata unie minie o se wo kra nya ona nko ware nko bi be ware ono ena wo ba na be ka se so for means me ye good enti ware me ena wo ware wo na wo afedi sei na wo ye no esa wo ko ye so for boys no kure ne nyamie no medie papa ne ka ne nya no kure me oba susu timisi be mape me na me ba yale na akola no o se wo na be ye ne lie se wo nso ye good enti wo ware wo boa enka yobi mom na ebe ware ono no kure ka bi anim wo so twire sam no no odi ye adwuma won ka no kure no fa twire sam no se wo se wo na se wo sum no twire sa wo no asesa wo ne o ma kondi sum no me wan ye ni na wapa me frifie o so ma wie mo ba no wapa me frifie ho ana wan ye ni no ma ni nyina da so gu fie ho enti no ye ya me ba no me ba kumase ha no na me de koto abusuefo na nim se me sra mo de hia no nya wale no wa no me afini wo mama ko homa enti saade a me sra mo me kwa yi ana se me kwa ba bia me nya atade enhye me nua ne nche anam da so wo enti mpaifo me sra mo wo de mo nko ja me na me ko yi no ma ne sa danse enti enko ba se wudu me ya na me de me pe no makofi enti wo de koto abusuafo na nim ena akoyi ena wo mo ankasa di machi ko fie ho e ya mpase sese nkura ne wo boarding house no kura ne nyame anim mi ankasa de mo boarding
no mu wo boarding say wo nim so oh say ane de ketwa ne de wo fa ketwa de no wo me ho if so ja mi nyina na ketwa no wo me ho ketwa ne de me na me de no kwa ban so na say omo wo boarding de am omo ngo hoye say ni nyina ya adesua na omo sua boarding no omo fidi ni nye omo ba omo widie na ya tan omo nse obi omo boarding me ko school mo so say me kwa kohwe nkola na omo frɛ ne say papa wo nkola ne maami aba school mo ha wo se o meba o kate kokɔ na o be frɛ na from se maami ukunu wo mfa funu ntie ma kwa ma nkohwe nkola no me tutɔ no ma de kwa saa 3 times nti wo mami hu nkola no ene ma nyame ncha de ye be di Christmas ya me hwɛ nkola na piepie wei omo tantanta omo nse obi omo bobɔ wo no ese me maami no ma se de ni se wo de nkola no wo bɔ ni wa mami fa milo ni drink ni calipo ni biscuit ni noma enko mo omo na omo su ndidi na omo widie ni nya kama wo ma kwa ma me fa noma ni nko school mu ho esi ji say omo ji information free be ma no ho ansa na omo ma kwa ma ko wura atanti sane na wote a woda ho yi sesi a wa wugina hwehwem na hwɛ sane